Jesus. Because heaven listens to Jesus. When we call on Jesus. Mlasosam engoma edikan etre dunsia ne yimu aduasa ennan Osemonna Awurade ase na oye na nadoye wo hoda. First Chronicles chapter 16 verse 34. Anapei yabakwaso ani ade Awurade Nyankopon ase na yakamfo no ne atontom no nya kan kase ade akere wiase nyina na bi na asome ne umienu eso a anopei ketramada bodwuma mojaridi ni padwanim afusane ayetimi asori afiri enkete so Baby ayan kra kwa ne nam ye ewo eye yan anadwuda suomo no yakase ya tenase ne aka ho ensama na nka chese anidaso kra san ye mu bi ne mo baby ekopie ye no ne yanimsi ye nka ti aso asase hu biem enso so ye bo pitira ye sori ye no ene ye hu sesa ye da ye so When said your home ti Awurade sanka bawu Awurade ebo kokko otwanyo kakra bi na de kire wo tu sori na se okache o se danasia na wo ya yisem gu ne suo no o kire o se ono na nkwa kuta no enna nkwa no so na bra wo pebia otimi gina ade enti anopai ye bede Awurade ase ni akasa oye na doye nso ho da oni adafo anapai yama wachema wakwa ba kwanso nkoso ade aba amansan agiatumo asom pimpim etie kasa fidie I mean your number one account radio station in Eastern region and beyond Ahenkan 93.3 FM anapai Yada was seconds of the doso. Nado dona su jumedie kroya bi na wonu wudie. Enso wo se Ahenkan 93.3 FM jumedie na beti anopei. Yada was bebre. Ena eye bobo someni de toso poli tumi ensa afin pinu ne aduonu enan. Eda efiada Friday September 13th 2024 Abo anopa no sia pausima no aduanan miensa 6:43 AM Yasin kunya ewo maame akua frakoma batampa studio achim abuabo anakasabdia ibutuo Enti anopa yabeda wase se oshankani wa makwanya se usheni mu yemmongudam na yane akwantufo omutu ushemu enini nkomo yanwunwune Ghana nkanko ho anuntino ashankafo amwo yempatam yadomo yadamasio sanse madaruma ana mobua yen ma akwantufo omatu kwai fiti mantamu agodo abepiem ewo kutokumam yadomo no hunu se ampa ya wakasavidie bi wo hono ma edi Ahenkan 93.3 FM na omudie omuka nsem ne sadia sena efata enti we ya ono so kokodi adanse no abomode ehwe se brani abranu nyina no obetimi etie ye ne enti Ahenkafo ni nyina no ya de monchi ane mo aseda no ede besi staka GH so staga ana pa staga si bibi aboko ukwa adwuma de kwa adwuma de ye Pablo so se one corner the original kaka kwa no pay ma chen Ahenkafo no mo ye nimu na so ye nimu din anopa ya mamu nyina ma chen yada masia mu na ya maame ne ya papa no mo ye nua no mo enketua ne adantamu modi atomo ho so se mo ba hwa madane de nyina no yafunu no endampan
mechire akuafo amwo ye mpesua iso ane amai afana baabia ya mamu nyina ma chia no pe ya damase esansa yene na yeboa ama musuma hu de akwagu o mayi mu agya mu de aya na mafa enwura mu nyonko so hu eno na owura ba ko beka cho se sika ewo nwura mu ti wo de ote utifie na se oho enka nwura na wo kom na bede wo sika wo nwura ma no pe ma che meti wo nka na che enti wo no checha ma aye akuafo nyina fa ma ye wai se ye mo mu nyina che anope so yaba enti omumie ntum na wabra mo ko mo afuo mu akosra mo no baye no soso no obo ade adi mo anim kan dada enu a wo ko ye na no baye no aye star bi ohu anope obekọ no na gu nhirani kama ebe ye onwanwa bibiri eyo obo ade ne nsa no a ahenkan nyankopon no na aye adwuma no afei se yakobra kwaye adwuma na ewo se kakra na yenya ya no yehwe ne bo ho ban ne sa yasunti no ye de be masika krafo no na omakra de amayen enti ye de ani be kire mu osika kra bia so ya hodo we yempesu aso ha wa mo de na ya na ye de si Ghana Commercial Bank adwuma yefo no so na wo machecha ma na to NIB na ebiato Access Bank na ebiato South Briem Ura Bank afi credit unions for no so nyina na ebiato to wo mo so a Susu Ventures for di nyina na to wo mo so anapai amamu nyina ma chewai yadama se Jesus na achachira for no so anope ya mamu nyina mache ya mofre yi yentimi mfo mu nkwafuo mu saa se wa mo susu kua adwuma ya no mu medi achi nye e wo se ya cheche so anwo ebi mu kwa kopeni mu die no mu de aba beboa yen enti achachira fo mo ye mpesu ya isu nyina na anope ya mamu nyina mache tidi ese obo ade adaroma bibia hihye Reverend Kwame Solomon, Methodist College of Education at Chimoda Principal. Accra no pay match. A church of one of the Yanisi also. One Yanya Yenipa Kebrako. And I pay, of course, obey you being a bida. As the Danny be so air Kodiama. Ya nuanemo ni ya maame no mo ya papa no mo ya wofane ya wofa asene mo a wono mo de ansanu dwuma ebi mo omo adaruman ye na adeja omo pam tade ne de hyɛ me yatimi kata ye ho kama ebi mo nsoso ebua ma enuama hodo bi ye behia wa asetra mu ama asetra ma ye mre no omo di ho dwuma de ma yen Anti adepanfo amwo ye mpatam ya ye de besi Mr. Oben epamade wa chema boabo fi clothing wa chema benase asanefo nyina ni ba ko pe e wa chem asane Ma Joyce e wa achem asane Ankrebo ono soso e yampa bo adwuma ye de besi won so na wonum so atrem de ama adwumayefo ni nyina sanu dwumayefo no sa ubotiri a masha wode ne wode ye be ma wo ma vaida so pama de wa chem odan amantra bridge ne so na ma anapai ensimo so na fe sanu dwumayefo ni nyina no monka cho mo sia ma mo nyina cha no pai yesi nkonya once again afi ba bia obutuo bia wote anka bia no pai se wo ya ba ya dwuma Sadia Jumani Tibia no pay ama watching, ama wakwa bakwa sonkoso. Ahenkan 93.3 FM no wasugusu awu 80 no. Na yesin kunya fiti aya no pa no nsia no mpa mukosi. Aye nondua. Na aye dwumadi a wahyehya wiase nyina no. Ebo modern se wo betie bie. Wo ye Ghana ni de hia mapanko na Ghana honhom ewo umu a. Enya de se dwumadi obekoti se ukwa koti dwumadi foforo.
Maakye ni dwumadi no edin. Ya bedwendwene Ghana nkanko ho. Ya bedwendwene Kotokuma nkanko ho. Ya bedwendwene Bosome nkanko ho. Ya bedwendwene Achemansa nkanko ho. Achiamanfo mu wo ho anopa yi mumpuntuo da ye na bam. Sanso so ana Bosome apoye mantamu enyina ntami kuchu sanse ya bedwendwene ya mayi yedie ene ne nkanko ho. Anopa ya seda kase e kwade ama aboafo champion Kobike abrewa nana no enne dwumadie ni nyina no ye didi ahye nani monyam sanse ne eye champion dupa ne birthday enne dwumadie ni nyina Friday edition no ye didi ahye ye ni aye kapo ye Superman Kobike ni monyam Orura Billy Man eye technician on duty afe achimkwana no numbremu the international killer road ya nkai kwa me yeboa eye executive producer anopay the captain in the morning from afar ono so ekeka nyo masia ni de maye ni ahye ye nkran am ya ba besomo and of course said na watwi mu ono unimu no say dwumadie yi mu ono enene pe na sesa na enene so kasa na AC the champion Capo Dupaman the captain in the morning oboba ofori amanfo anemu na asomo adwempa hene kofi mensa adwere papa na papa ni wani kan no pay mene wo sonfo e wo Maakye dwumadi eso enti said ya ma wo Maakye dwumadi eso no ye be hwe awiem nsa kira ye said ne damu no ebekọ na afi ye wia onyankopɔ asɛm na watwi mu yadwendwene ho no enne ye de ba na wie ye ntie nko ne gidigidi so saa. After that no ye be bie punu mu de ato ama agudie ma konfo no mo de ekoso ewo agudie mu de ababa som ye ne na omu wie pe ye sanso be ba biem ye de oda tinti obrama kwantuo ni mu afutisam de be ma ho na afi ye de bonka ta boso no so de ato aso ene nkomododo na na gu apono so aye be di mu nkoma ene ye be di nkoma asua de aka ho Esanse ukoye na assembly wanu museya yesi your government appointee awamu ya assembly members sankrofo yankasa no sabio omudwumadi yankasa wa assembly hono sene sibetie sense omu ni electoral area bi omu rep ase yebeti omu nka bia na eyebra ye ba be yi MC obeti yesi o appointee we ye na firi wa ye de ya ba be hye ho ado mo ba be endorsement nko ana after that no nche dan ti omo nkantia be se hu omudwumadi opportunity anopa ye be sua mu ade ye na ekoko akuafo no nso so masisa abobɔso o so mamu akuakuo bi wo ho ebi mu se o ebo na ba ni so bi se ye so masisa aboso enti ye be ko omo so nkyɛn na agya ye no omo so akodi nkomani ahwe omo ha pa na ekuo bi wo from se floating voters omo ye nkrofo be ya ye dura bato so aka eye enafua no poli aduawatwe enum 85 days to 2024 elections na wo mo se omo so omo be kasa ti anopa ye be ko omo nkyɛn na ye kwhwe floating voters for no mo yan fafo omo dwubadie kura ne sen and my room fi se ya pass ya mamra fofra no ba beboa na ya hwe cement aye disi dan yi ya hwe ho ensenka ya se de sebetie na ebi musa no ba beboa ma enacement ya kan ye ho ani atobo no mu na ba be gina brane ebi se ba be cement bo no so whatever it is na no pay be di mu nkomo e de amount we have this and many more on our table ye be hwe na ya twetwi mu enkomo ti no kan ye ho wan na ye nsom Ghana man anopai ewiemu ebobre se de besi bi akọ
enti eneda no ose ewiemu sachiraye no oba apuamantamu yempatam ha no ma mekire odan empatam ya achiase ene afi ofuase ayirebi asane manso akroso ochese ene uhwe se de wiemu ensachiraye no etia anopai no ewiemu ekananimu asiso na ebeto so ekananimu asiso embo eyedu mienu eno de obonse afei dumienu ade ekro no ewiem ebe se de etie na awia no ayese de ebebo no eyese ebebo na no miensam wo no no obonse afei nsuo no esanso epese eguguo na ebeto so ayesa afei ne sa fiti no miensa no kopem eye no nsiam wo no nyina no na chese nsuo pese etwa ne sa enti enne no soso no yade se nsuo ewo wiem na nsuo na ewo wiem no sede epese eto no na se nsuo no on edu nsuo to bere a sede yi ni yam eto no ento ne sa ene ebeye nwen sede nra na eyeye no sa na ebeye awia no soso nyane ho emmo ne sede opese wo bono no enti omo be che ne kakranka kugo football bodo sa de be koso ene enso so enti no bibia wo ye bia no no hu sede obedoto nyoma enso ede afasanse neno nsuo wo wiem na nsuo na wo wiem no enhyeda ento den gidigidi su bia sa enti na wahu sede no so betibi enso akowei efri Ghana Meteorological Agency wiemu paade hunufo no wonom enso akache kabupuni mantamu ana omode aba yede asomwo anopa Yesu ye gyan kobia esi yebekane kase ye de akire wiase afa na nyina tanse de waye no eso na eso ye ni bebre anti adwoa anopa Maakye yen general manager the greater puzu ne maame anopa Maakye jide so obade adaro makura maame asabei umpomu ye na grandma akura so asem nhyeda nim no pa o kofi ayo won se o ti ten wasa okay enti na wotwi mu ono edi nkomo fiti dwada ni nyina no ana ye tu ye ho efo se de be ya ye be hu se ye nyina no ye nipa baako na eno be boa ye ne amiate ho ase adan wo do sonko edidi a kire ye ho na afenso no ama ye hunu se onyankopon be sira eye enipa eya wode fa ye ni ankasa ye nua nipa so eno nti no se woni nipa ant na yi a eya na ma wo yie die na se wonkan kɔ wa abrabomu no eya na eka achi eno mu a ana ye tutu ye hofo a ebesi eye enne efiadei ena ye nkon gidigidi so yesi aduro ebejewa eya atrema ya ka fitejuada besi fiada na se wo se wo de onti yobebu nu agu asuma kosoa ne koso kosoa ne koso na se ye nyina yete nkwam ebire bi beso a obehia nipa muwa abeka se ye sai kan Maakye ka kire mi o se mehia nipa muwa ebire bi enti no me hu se de me nipa ebetena emfa wo ne nipa no ne tebia owom ana se me tebia me wom eni kwan se me tutu nipa ase na no so enkyere se minsuro nipa
na mom ɛwɔ sɛ wodi nidie ɛne obuo ɛma nipa na atimi enso aboaw ɛwɔ abrabom enti anu mu nkɔma ne yɛdi a ne yɛsua ya behunu sɛ ne fapem nyina sɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɔ nipa sɛ ne su ɛne ne sɛso enti sɛ wopɛ hunu Nyankopɔn na unhu na wotwa wani hwɛ nipa hunu sɛ nipa ɛte sɛ Nyankopɔn esuban ɛne ne sɛso ɛnu nti no anidie ɛsɛfata ɛwɔ sɛ wode ma nipa esan sɛ hyɛbra die ne nipa nsɛm na wɔ twɛdia mpo Nyankopɔn nsɛm na so so ansa na wo nsa bɛka no wɔde bɛfa wo nnua na wo ne no ɛte store hɔ nom anɔpa yi no edwam wɔ adwadifo ni nyinaa no anɔpa ya mu nyinaa ya mamakye so wahu enti edwam wɔ nom no de wo ne te ɔte wo nkyɛn no wɔno na wudwa ne ba begu a obetimi adi w'anim na wɔde wakɔ baabi anaasɛ wɔde wobɛkɔ sika korabea bi so na wakɔ gye bosia bi de ama wo sɛ fa bɛhyɛ wudwa ne mu na wudwa no enso so entimi nyina ɛyɛ anipa ɛna ɛbɛboa wo ɛno no Nyankopɔn na de wo ho dɔ kɔ akɔto na koma so so anwo sɛ ɔmmoa wo sɛ nyɛ saa opa yɛ den ɔmfiu enti sɛ wonni ni de ɔne wonni ni tidwam hɔ no mu a wonni nyinaa most of what dan kuro mu ya wo sɔle ase ade kora wo tɔn anu bi ne wɔtɔn enti no kokɔ apai wone ne nkasa wone ne etwe no osan bi betimi ato ɔno a na bɛboa wo ti ase sa ɔno a na bɛboa wo na Nyankopɔn so ɛwɔ kwan a ɔhyehyɛ ne nneɛma nyinaa enti mfa wo sɛ ade kora wo tɔn no wɔn so tɔn bi ɛwɔ wo nkyɛn nyame sɛ wo ɔbɛmo ano aduane ɔbɛmo ano aduane nti yɛnti ase yei na yɛne nipa nyinaa tena somdwem ɛyɛ station wɔ no mu ya wo sɔde a station master ne na ko wo ka yɛgye a wɔno abɛdi w'anim na wakɔgye foforɔ de ama wo nti yɛne ne ntena yie yei ɛne ne ntena yie na kɔba sɛ wo ka ekura wo ifumsuo mu efiri wo nsa watimi adi w'anim akɔpɛ bi de ama wo ɛyɛ Onyankopɔn na nam ne so boa wo enti yɛmmoa ɛwɔ Onyankopɔn hɔ na so ɔde fa nipa so na de ama yɛne yɛnti aseɛ saa na ɛmmoa yɛn ɛwɔ sɛ yɛnya ɛyɛ tema nso so de ma yɛn ho wabra yɛ nnua kɔ a ho kyerɛ mu ɔno yei esan si yɛn nyinaa yɛyɛ ɔbɔ adeɛ nsa no adwuma ntine mogya koro na gyina yɛn mu ntie no yɛn nnua ɛkɔ ahoyɛhia mu kɔ a ho kyerɛ mu a na watwi mu yɛn hu sɛ wɔ se yɛnya atenkan yei ya na wokom na wɔ se yɛso yɛ Philippines ni bi na yɛwɔ mmoa bi a yɛso yɛ de aboa no mmoa ne nyɛ sika afa mu nko a ebi wɔ no mu a wunni saa mmoa na wɔhwehwɛ na that time no na so wano kasa kɛkɛ no etimi kyekye ne wura timi ɛma ne kra ba ne ho so ebi ti sɛ sabi obi a wɔyadeɛ so ahuo wode wo yare na se obi a menwa bo sɛ yadeɛ na fe na ɛkɔ soro meboa yadeɛ na ɛkɔ soro by the time nipa bɛboa wɔ ɛbɛbɛ wɔ na ɔmɛsas wo ho bɛtɔ wate wo ho bɛtɔ kafra nyame bɛyɛ wo sɛ afei na ma wahu wakoma no anasɛ okra no ɛba wo ho so yes si abrɛkyekyerɛ wɔ nipa ho enti ɛyɛ na mmoa bebree na yɛ kase yɛ mmoa nipa no ɛyɛ na nyɛ kyenkyena kyen sɛ yɛ sika ɛyɛ yɛadwe nyinaa yɛ sɛ mmoa yɛ hwehwɛ afiri nipa wɔ no mu nyinaa no yɛ sika daabi ɛnyɛ sika na mmom awerɛkyekyerɛ nsɛm bi a bɛka kyerɛ obi yei afutuo bi ade bɛma obi ɛno ɛyɛ ade nya kɛse obi afutuo ntiɛnɛ obi baabi a wansusu sɛ obɛduru waduru hɔ waduru hɔ bɛyɛ na saafoɔ no ɛyɛ yɛnkae wɔn mo bebree na mmom a yɛ ɔmo ma yɛ ahonyadeɛ no sɛ yɛmma sika mpempempempem na sɛbisɛbi mprɛdua sɛ woanyɛ obi obɛtu fo ye ɛwɔ abrabɔ ne mu akyerɛ wo sɛ sika wo nsa akan ɛwɔ sɛ wotimi de yɛwei wodi bi yɛwei wodi bi weto wei na sɛbisɛbi wode wo kɔbɔ kɔ asiampafoɔ bi a w'ani mmra wo so no na sika no wamisuisu no na afei afiri wo nsa no ani so ato nwan yes enti mmoa bebree a yɛka
yenya wodoma ye ho yenya tema ni adeade ye keka ekani nyina no enye sika nko a ene ye hwe anim se nipa mfa mwa yen ne mu mafutu nsem arekekere nsem ye said the osimi esuo nipa mu tina watchi mu eno amu nkomo a ne yedi abesi nne said the meka ye no ye gidi ye se wetie fiti dwada na besi nne efiade ya ene wo said oni nipa be nante sanse nipa bebre na no wodani da nyina wokọ asore dani da nyina ko nkotodwa anim bompa yesra wo baade no nanso so da so tuomu abc dinimu. Why? Because oni nipa ntiye. Why na nim se nipa krampo awo wo moa ewo ne nchen no won na wudi nani. Enti na watwi mu no me yemfato bitima wo se eya na titru wono mu a omo emma kwotena nkrofo nchen no. Yei, obi ba betra wo nchen na wo se wo hyeda ne ya. O tietri na. Eya na wa na wo ye ho. Aya na wo ya misire o safo na wo ya misire hwe unim ne wo ye ntira ti wo sori a wo se abofra no konsuo koto we bra me ye wei bibia wono nko a wo fufuo ye sei na wo ma ne te wo na mo nya hwe na o maka o na ato so ya wo se wo ye o ma ne ye o se won o pro won time will come ubon se afei se wo ye oba na obetra won nchen a nyoma wo kire ni nyina obenya aware pa na wakọ na afei wo ma no wo mote wo na odi akwakwahia abaifo won se afei abofra ya wo se wo tete nei so ahu se de waye ni nti no ama ebuo aba ba hye ni mu mo se sa ebuo ni anidie no edna kwakọ pie baabi na wo ma naka afei beduru baabi no no momu na utwawani a esa akoto nanim so ahu enti ani nipa ntena ye o mantam ho de mo no ani nipa ntena ye abusua ni mu no mo kam ho mbom na mo ntena ye ntena somdwe mu na ba ni so a yesi emia yes wonsom ada ye kan nyina no eye nipa ho kyerewa mehia moa obi moa me hwan na moa wo ye eye nipa na beboa wo. I understand say Nyankopon ene de befa nipa so. Whatever it is no ye nipa. Yesi ya makwanya ne obi a meka nipa woboa na. Ye bebubodia obi a benya obi din abo. One way or the other no obi a benya obi din abo. Baby asisi a wabo bra ba beduru no. Anya hwia obi aka asem bi di akere obi ama obi aye wadoye bi. Etianti ase se enipa ye nyina ye baako titiri kra ne abato obere mu a ye wei NDC ni ye wunua MPP ni ye wunua CPP ni ye wunua gum ye ni ye wunua other political parties ni nyina ye Ghana for ewie be se ye Ghana for enti adan na afei awudie ba otrim se wunua kokodi na wu wunua kokodi na wu na mo obi nsan katumi nyame hu mobo so abo otrim posa nyame hu mobo no mo adwensa kyera why no mo adwensa kyera nya wodo nyatema nipa na yaka chosi kodi na wu no anopai dwene ho se sa nipa so ye nipa te se mia o moja ko na gyani mu no ebia na gyina mu nti se mesoso pa na obi abo pass ye mekumi a ye medi mawu ye ntete mi a eti say na mefili consider no a ebeboa wo atwe adwena ba ho so anopai obaade enye yadom na watwi mu yesre obaade so ohu ye mobo se de no ana meka se enipa binom so ho ahomete ye mu binom nya ya ke bebe enipa binomo nanso ayeden na yeti ase se enipa de ye nyina wo bia kuta suban a eye soronko ente duru ba bia a wose ye consider bi mu de se nye sa de wuntumi si ase se wose ye nyina yeti ase se
yesuban no ededa sonko obi a woni sinto enti duru ba bia wo consider obi de na obi so consider wo de eno ne yetimi de tena eye wiase na se de wo se wo penko na wo benya de a eno sa ne kan se wo selfish no so anwo na yeso abeye pesami nkuminya eno sa na ye den se wo ni nipa betena somdwe mu enti yente ase sa se obi a woni sinto enti hu no obi sinto a ye no wan musa de obeti bi atoto nneoma de afa se de be ya wono no ensoso feel se bio wo de ne fa titi mu ene aha ane edi besie na watwe mu wo say human beings are the agents of God's work and to treat people well nipa ejina ho yintemjina for the man yankopon nyuma beye bibia o be fa nipa so obra boyi obi bebam abeboa wa yankopon de be fa nipa so tie ni nipa ntena somdwe mu na emwa yene yako ne yakofa agudie mu nsem ede atoa dwumadi no so ede amaw aba no pa no so apa osima no du ba ko kapo atwen bibia de da ye bibia fine na ema bina akoso okrom ha no ma ya menti ase no ma bi koso okrom ya na wo nti ase no ma be sa I don't know na me hu say me aminia Pauli okay a posty BB about I say now the danko kufuado come pay me posty na my I say I think so unya a friend say picture no from Joy News okay and by 12 September 2024. Yes, Enra no. Yes, Enra. Na we say Akufo Addo order police and military deployment. Yes. To crack down on Galamsey aim call for action. And na yen sama ekoso a onti ase. We dey abrofo to petri no ho. Men translate him out. Asia kire se president afa soldier for near police for. Yeah. Say omonko na Galamsey nsema etu atese no. Yintu ase wato ma petin o man mu. Say omonko na bia ye benya hint ne se Galamsey koso bia no. Omonko bo modern se o mu betu ase. Na say omano mo ka se Galamsey o magu no. Ana mo san biye. No so mo san biye. Omo so omo bekun, omo okun, omo guso omo okun. Anti dada no mo nkun wiye. Omo nkun wiye. Okay. Omo nkun wiye. Nti omo mo tu Galamsey boys na omo de sa box bia na se net bi e fa no se omo pani o mbedi am omo anse na omo kutu ase no. That is one of the problem. Yeah, see mo ni pa na won san so nkasa no se mani nso. Yeah, see mo. Just a Ghana youth no mo nya akwadro. You want something on person mu ye bibi. So what you say. So say ubetu sa de na say ye gidie. Even no mo ye no krampo enim say. Omo saying sase na omo saying so nte be kaka ye nya nsu krampo papa na ya no. Anum ya. Nya obanum nyina e poison na obede obanum. Omo mutu no kra ya we. But izi ya kwakotu ma se no. E de be na ye dia mom so omo nye no mo nsa nko ma no. But san ye kwako ye yi o mafiri wono nti say ye soldier for no koyo omadwuma. Please for no koyo omadwuma. Na ye tu o masifiri wono ma. Omo no bani e chire mu fie. Omo ba ye adwuma ba yi. Almost make my case omo yes adwuma we nyina no. Wo dey call 100%. Imu ba say bia 20-30% pe. E na omo adwuma omo ye. A omo san jai koye Galamsey no. But almost 80-70% of them any bibia ye omo ofie omo ni adwuma bia ye. Na omo de omo ni achire mu nti mo na ya nkomo we mudi. Bia abandi bibia ba say okay. Ye de adwuma say esi honum. Ana ye implement bibi say enu ntun ye kotuom na ma ba ye adwuma we. Say achimodan event say
market ehye no yeah see nya baby di madwadifo no yes mom kodi dwa tisa yesi yebesa so yo makọ no of course tisi ya yebe go galamsey no boys na mo yi adwuma wo galamsey mu na so mu epe nyom bedi ene se na be yo mo ho be ha ha to mu yesi adwuma no won e de be ni apede amoma se ye yomfu na se ye de mo eba fie a o mbam bedi nsem woni on say we na wo kan no was it Wednesday ni ne oboba bon komo no ho ya na o kan se galamsey no e bai enye na asemu enye na asem ene wo ho ene ye free asese ye tusu sa no so no enye ne ba enti on gan ye problem o how na kasa no ba bi e free ba no ye nhwe ne ye nso ano so na ye to ahye so se ye betu ase enye ye wan hu dua ni hini a obeda timi atu ase enti bi na wo kan yo enti sa mletintintiti ya adwese ye betu ase ye ntimi ntu no ye bu se wo sa de ntina galamsey ni koso ene wo kan be wie de wo kan eye adwuma anipa ne nya bi nyenta na adwuma no mo ye da bia me kan nya adwuma ketewa o obi ani wono ma se be se mpredua so be preso be ye se adwuma no edin adwuma edin so anwo but woni adwuma bi aya eno na obekwa akoye so anwo enti eni ye kan aban yi ba ye no ka so betu galamsey ase no a wo keka one district one factory na kenim se ne nyina no ye nuoma ahodo a ekobetimi otimi ye ya se de no wo kan pa ye ya se de ode bo no samra ne se wa ye ya ye hu hwe yi e ka won maka mabuni omfo mu nkoshem ubi se ka oda ye factory bi wa hanoma eni ye pija na timi fa nipa be se 1000 plus a oda han mo ye galamsey a ye hu omo do ayesen omo do ayesen enti kentimi a fo mu nyina emo mu sun koye bibi wo ho enti e kan be wie ye de ya adwuma sam ntimi nyim firi mu damane nyeye ne no na me bisa se enti Ghana no so ayo man wan tima se yi na wo sere Ghana ndia se yo man ayo man se bia ye nim physical na yo man na fiance na odi afa yi so physical na yo man dia but on say o kan se ni so no ade ba kwa na madwene ho ne se fine adwuma ni ho enti na akoye se adwuma no ba wadwene ho ukwakoye se adwuma na wi obenya sika aba na sabi untimi ento aduane papa ni ukuta sika no untimi nya nsu papa nom na ubewu yeso won kwan wade sir adwin obi na pray for survivor ana meboa edi ntina nipa na pray enye dwete iska dwete opeso live well opeso sebi oda baby papa opeso di tutu su ni papa so opeso didi opeso ma ne ma me won na busuafo enjoy ana so manage nipa na person faso de ebo no so and that is the motive ni etire chirenti a oh yes sir not even oh yes sir but yenyina ye adwuma eno no yeah yenyina ye adwuma yin that is the motive baby abeda ebusuafo abehwe wom ene ni obedi ni abehye that is it na de obedi a isi a wo se asase uwi abedi de yi so sisi a no ono ani obedi no onya na no de beto adi no so onya until you risk one for another oh okay so what I say you risk one for another so the point ni na say if sadie we time na aka no I don't know what say about time about one so there I'm say aka be say aka 85 days na aka to aba it may be say aban sisan beba it may be say aban to aso e be cause why dey ato aso so what I say so if ye ni abre anase ne ye preaching kire Ghana for any sa note na eba bontini nya any sa pictures na eba no if say ye ni abre say yes indeed ye tu sa de na se dia then say ye nya bibi for omo ye tu bobi ye tu mafi no say nya baby di omuti ekoto ansa na ye ti close sa de no ya semo be say one close anase say u close na one man kofo no baby a omo som kokoye adwuma enya ne no mu nya sisi ya ne efrima prisons na besi ni mo prisons that you afie na obediem no aga na ye biem ye de bo akogua mo akekira tata so oh say be wo kon mo kwa say ye we no oh dia ye biem prisons na besi ni mo konsa home ko hwe police station na besi ni mo so ati ase enti lucky du be bo nwum yo say na omu nsi hospitals bi o omu nsi factories bi o but rather omu nsi prisons cause one for some na ko nanim okwa aman bi so a
I think say Hollander na I dan na me read it. I say sisia I say ekroma fo no ho atom. Won. Enu ntino 21 prisons o musi okro no o ma cross ni dey factories. Cause nkofo nye bon no ma ba bedem. Nkofo nye bon no ma bedem ti almost 21 prisons. Oma guno na the thing is no ma ba bedem. Edia na beba so be press okoye boni. Nti sam PB say obo mo twa ba ma no fa ngofo ntu kwa ya. Send them factors when na sa come no kra de ya feel say papa but obi hwe ne ekoso o man ni mu a because of that comment na go gina to about the man. Oh yeah yeah of Philippine now say bi obi yi adwuma for example baby okoka asemi say obi yi adwuma o galamse mu na wo hu sa note ya making kan ye say nana ye president ebe the security agencies na eba that camp wonum no be two o masi de furu no ma na when your opportunity say sa papa ye win ni opportunity one the man Australia or USA onko bobra so mo ko discover fie cause baby o ye adwuma ni nsa kona no yagu no yagu no so yama ni baby papa fa yama ni baby anko anything sa na be ye galamse ko ne de na do na wadi hwamo I don't know if so ni ebi mu edi nkoma omo ewo into that no mu wo mu di nkomo na ti omo ha o ne omusu ene nti obi pe so be se Wellington boot ase working gear afade ato no kon ho akogina techema bura techa David why na person nipa do se na sebi ka frache wo mu pefin adwuma why na pe but nipa na tina fie sa onya ne obedi so ati wo kire no nipa na tina fie ya tutu nneema mu abada ho ontimi ntofu ontimi mfuka nti eso ye bibia na ne sabekora no ye support am say ye so galamse no so but me problem is say yes indeed say your water bodies no nsuo na ye fence ye no na obi can say now water Ghana Water Company how they suffer to get clean water for Ghanaians even we are still even doubting okay nsuo nye clean but ya test here so e dey na nsuo e dey need e dey say oh nsuo nye ni efe all right but is it good say you be consuming cause now nchechemu e chere say how are you nsuo na ye bintin they add more chemicals anameboa omo the more chemicals say gum to get the cleanness of the water if you add more chemicals na see bibia so aye no mo obia no nsuo so bo ni we chiri menim krobi kura omo ne de enye enfa vidie mo omo koto omo osa chemicals ni bi to omo se sadi si ho no ma na omo de chemicals na gum na ani ate na omo no alloy yes the gum na twifi na kota ase no ma twe papa na wo soro no nyaka ni ateche nkon na ewum so if you drink pipe if you drink say you wey bia you are poison you are poison your and not the fault of nsuo for no and the fault of nsuo for no cause baby omunya nsuo ni fin that is how they say nkofo so hia that nsuo no so yes almost try bomb ho modin can be mfa so mbenya that clean water no e dey man nkofo na nkofo dey dwale so nkofo da no aduane na chemicals nsuo e ko nsuo ni nti nsuo no dey you won't say clear but sometimes the question you have to ask yourself say is it healthy yes so about consuming nsuo we who consuming yes they no e dey be ma ho cause o be nyan say true interviews ni bi o nyan say na nsuo no ayeti no they have to add more chemicals e dey gum man say na kwasa say o mu fidie no etimi se o mu fidie no so na so asa aboka asa akoye so what I say so na wo galamse so no ye too much too much but ye enya ya na ka brem ori ngada ni nsuo pa ama na esin nti se mama na da ni nsuo pa dia na se president atu na esim dia then ya ye kan nyina ne se on fine baby for sa nkofo yo mu ye sa adwuma yi on say dia wo kan ewum ba me problem kakra na me wo na na ho na me ka say galamse no na wadi ehwamo no on say wo na wo ma ye ni daso galamse no wo na wo ma ye ni daso kura twe ya dwisi so more enti sabre ya wo ye se wo betu ase fine 2020 affect him mo said mo kai say e ma mo city kura bebre mu lusui na wo think because 2020 we win ye so what ase na dodo na lusu ye no still na so no ya kan say and take away from every one chain wo da so ye mampanyini enti na wo say ko timi agina so e kura de ko galamse ko no kura mo
because your last 4 years. Yes, engineer so. But minim dia ko ba ya ntia na do aba mu bu ya. Ye ma we mu nyina effort we nyina ye kwa na ne yesa so ba fi ase. Won say na asia obi aso mo obi e ka bi. But what maybe nyana nke ese Ghana fo nyi ye ne say. Esi e pray dabre ansa na ase baby a ye wo na ansa na ye sie baby a ye wo no. So what I say. And that I think say I dey coming across them. Say okay, if say ko is anko fo we free one ma. E dey no mbedi. But sometimes again eya na edin dey. Ha adwene o. But e be do election time say asana ma we nyina e be happen. Yeah. E be do say election time we are. That is how in that me in Ghana for ne say be West Africa for enemu. E be do say election time say ya bi obia cause e be to aba ye hia sa wo kokro butinti ye bi obia say na pa bia free ye. Obia fo obia ho. Me because e me wonwa. Wo hwa ensam twerafo ku agodo e wo mayi mu. Wo shubo ku agodo obia na no tumo ka bi. NDC fo be si nne. Wo muntimi issue press release bia krampon kan ai galamse ho asem. The same as MPP for so timi enfa release bia mai enka ho asem. Mo pre to me obi ani wonu ma watimi issue press release krampo a wo condemn anaso wo ka bibi ade solution bi ade aba eso issue boko fo gusu o mo kan ho asem enra me no wo news mu hono ma me prepare me stories for ene na obi say na voice be na meeting no nsem twefo kukuda me no o mo dia bom ba ko say o mo ye galamse no o mo na o invite o bet no wanim timi say politicians na o mo ye adwuma no o mo ye galamse no but they are fighting say yengu galamse sa boys o mo na me and me dey kwa ni mu say ase nsem no mo kan no obi a o fact cause sa boys o mo kita sa box yo mo besin twemu ayi Kofi say owo e fe ne say sika so de beto excavator and say pump bi e dey say galamse na nko onu nko obefa onu makoye sa dabi only money for that dabi so what you say oni sika for sa no man that is why ntia Kofi omo do omo adwan ni omo yes ade so omo to sa e fe ne say excavators ndi omo no e omo ya defo omo nsam wobi and I think Ghana has so there ba kwambo kan say sankofo na anga sanso no sankofo na sanso she galamse fo no kutupa to fire arm say the mom so mo fan san mo ban police for to mo so mo to no kre ha ya timoto so ko galamse onye ska koto otu ohin onye ska koto otu ohin ye musa so how no dey so how no so yankom rana ya kasi ya kan galamse issue dem ba enti mama in deliver na yanko why wate ena no pay adeshiman ba Ghana mamba yensama makwa ba biwe agudie mu nsem nanso som no ya tenase a yede mu inkranya eba bejaw ensem a ewofie ensem a ne ekoso ewo nkofo nkruso ni abobo nyina no a yede ba bejaw na ma yanko na fe yemfasida ema ODI electronics o ma so yen asen amadi agudie mu nsem no eba de chene se emfa ni adwuma bi a wo ye se wo ye hankrankran se nei wo ye mu ye eye ekuo mombre na fe momfa mo ho embe join ODI electronics na monkoji home appliances ni bi enyu se nei mu ye nsori se wo ye teacher ni se wo ye nurse ni seamstress wo ye tailor market woman mechanic enei se open home appliances enso ayusu anebo forma e de mo na fe am flexible payment na wo de atua de a ko na kopiem ODI electronics television ebi ho air conditioner fridge deep freezer tabletop ya de bi aba washing machine rice cooker and blender ceiling fan electric iron microwave na fe TV wall mount ya de a ODI electronics edibi aba de chene se wo hwe achi akwan wa chemo dan hanoma entity Ghana police service no ye no na ebo enhwanim na wenyi na chi no ya de asem de bako ene se uba na se bia TV ni sika no unkita ni nyina ODI se ode bra for half bra ode half ba e de TV ni emount ode akofie uyu suo no na retirement enso etua na bibia ekokama e de mawo upenchirema asimi de ya frebene o number iso 0539500 514 na oni ODI electronics enso edi enkomo opesa dem ho no usiesie ebia on center table na pesa oye opesa oye sofa chairs opesa oye kitchen cabinet wardrobe anasempa na pesa oye na uyusu a
konako pm or royal furniture kachi ebe ne kama edi amawa ohabia embe chiribiu se carpentry hu nyoma nko a dia ene do ni chiremu royal furniture ibehwe iron kama edi amaw ye no ye ndada enu ntini ye say udi se opa beso ehwe for 50% of amount na be charge no fabra se upe sofa se upe kitchen cabinet se upe wardrobe se upe eye empa enso ada na se doors enso ayusu a ni nyina no udi 50% ne bra ye be adwan edi amount ye wie ne de dwuma ne ebrewa na 50% na aka na wasan edi aka ho umpe we na upe den ruemu royal furniture kache na fe yemboa ehwe na carpentry hu nyoma nyina no yenye emfama kama na bibia nkoyi emfama de chene se ebia wankasa nso no uwo fie upe carpentry adwuma bi aye ebia obabi o hwa ne talent na carpentry adwuma fani room royal furniture behwa ache ne kama no nso no enya ne nsa no adwuma ma bibia akoye wo hwa achi akwan a Akim State SHS junction so na bohu ya Ohima junction so a enye wo from Mr. Sumeni wo number so 0244 58 84 48 0244 58 84 48 and 0248 10 02 48 0248 10 0248 na one royal furniture enso edi enkomo na bibia akoye edi ama Afrakuma Community Hospital enso sebra ya robia etiti ubia no odi bepiem yakache a one time te ye behwe atentempa so edi ama uhwe achi akwanya Amasama Stadium Road Gan West municipality ni mu honum ene yewo na be piem aye Afrakuma Community Hospital a ye world trained doctors a yatetom ye anansi fo adwan omunim ye midwives am want ase wa botere be hwe o manehu yarwa no enso afuru so OPD lab theater labor one children so de nyano ebi available aye Afrakuma Community Hospital ye adwuma 24/7 anaju de so mina no ye adwuma no ntino so yare nko ade a kwana ko piem aye Afrakuma Community Hospital na fienhwe emboa etwon henia na etetiwa your doctor onim etwon yi a otwon no one time obeyi ede amawa unhie ohabia free na ji number ye anase jinchiremu asimidie 059 700 5963 059 700 5963 na one Afrakuma Community Hospital enso akasa Festus Enterprise enso sebra promotion enso eguso a ekoso ene upe DSTV Multi TV Canal Plus HD Plus anase Star Times enso ato ayusu anase upe so recharge a ninya Festus Enterprise ni kama edi amawa ohabia mba chirebiu onso de na television na opa size bia ne brand bia bi uruem of Festus on ma edibi aba freight guide afedo nchema TV guide yedibi aba na sen kanea no enjane naso enontina ese onya guide edema freight ane TV no na hwe abodwam ne tenten edi ama TV antennas edibi aba afi TV wall mount size bia opa bia no bonya bi ewo eye Festus Enterprise satellite dishes ebi home TV ina afi decoder remote edibi aba afi decoder stands so no bonya bi ato ewo eye Festus Enterprise akache enya no nko a ebia also de air conditions na pese use a kopiem ewo eye Festus Enterprise air conditions bracket tunto bi CCTV cameras ye be fixe amount be bia wo bia wo no ne wo be bia wo bia no na ese oso betimi ahwe abonita ne ekoso bedroom ne ekoso fie ne ekoso hall ne ekoso wasoro hospital school honum na bibia nso akoye ed amount ntintumike na kopiem of Festus Enterprise na fienhwe emboa ebia air conditioner CCTV camera anasa television dish no ene opese ye be install de mawa we piem ya kache we install papa ba install ede mawa ohabia enso embe chirebiu Festus Enterprise yani Mkopa Ghana akonakranda ama the original Samsung phones enso mount on credit eno ntino oba for deposit kakrabra for scan kakrakita for Ghana card eka hom ye the phone mount o the 4 to 6 months na EU so na bibia nso akoye edama ye nyina ene yu hwe chi akwanya Festus Enterprise be huye yani old chumasi sport no na ebon hwenim uduro no ma tutuani bonzende MTN color building bi honom ase honom no first honom na ewo bre na foni mbedi nsawo 0244 515849 0244 515849 ana 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso akasa na bibia akokama edi amount mention sem na se mfmfi efie na afie mpiem honorable wisdom Kobena Boyomi akache papa yi oye parliamentary select committee on youth and sports afei culture enso no papa yi ebo adwuma honum na nanu ada Blasters game ayebo Kumase na afie Morocco no na no nsem kakra enso da tudwa
say results and sakane de na nhyeda enso ni saa nanso ohwema Black Stars head coach and the Otuado no or a new na version so fresh and ntino ogide wonmu say adwuma no say otena se eba obetima adwuma no yie pa enso edema Ghana for ona no esi na ochem say Ghana enso mu go back to the drawing board na for mo hwe na enyoma ankoye o saa 2 games nyina mu no ye hwe correct na fe games a edi enim against Sudan ye hwe bo na fe Ghana for nyina enso esena point no nyane fi Sudan game and next month eba so no. I want to say that the coach is fresh, is new. I don't doubt him. I want to believe that he'll be able to deliver. And probably they have a special language. Whilst we are talking, I'm sure they are listening. We are worried. We need them to go back to the drawing board and then possibly get the commitment back from the players. And then, of course, if there are issues of deficiency with regards to technical issues, they should be able to get what needs to be done so that at least going forward against Sudan, we can begin to smile and then also believe in what he indicated, that all is not lost. There will be the need for us to really get back on course because I think generally our sport has been dwindling over the years. It's not limited to only football. And as a country, there will be the need for us to look at what we need to do so that we can rewrite the history. What is happening to us as a country is not the best. We and some honorable wisdom Kobna Woyomi or the Ejayan Kanum Zito, and also Dream Steps head coach Samson Ghana U19 on Dano as head coach at Obojuma Ede Ama Ghana. Now Beka and Cheye Ghana any Angola the game bako Erin Tamso Kumasia Nes Angola for Chien Numia Kanum Bakwa Yentimi Ante na report about Bontin and say Kumasi Baba Yara Sports Stadium no na and sheda and so any pitch a tutu pitch no Nyana also and Untinom and Swani and no Abwa Ama Confederation of African Football CAF and so I withdraw approve and as a license Nes Yara Eddie Opeti as international stadium CAF Aji saying from an air code si Anjani and stadium in Menimia dia na se CAF na FIFA sanction games die yentimi embobi o Kumasi bio Ghana doni chema yeni stadium bia na se CAF aja tuma se ban se CAF games na afei FIFA games e betimi abo e so na numu na KMZ to so de kokakra eja Ghana fo nyina se sa ban na CAF e de ama Ghana no on de ofo so pan ye e beboa apushi mpanifo enso ahwe SCC stadium ahodo a o Ghana ha na facilities ahodo aka nyina no e beboa mpanifo enso SCC se Ghana de ye last days are wonders last days adwuma nkwa na ye enu ntino sa ban na ba na beboa ma bibia so akoye o si sa pitches a enye eno emboa ma na ye players no umfem no ne eba performance no enya de esuani enu ntino e beboa o so hwe Black Stars game a na se na no ada ne Angola de boni a Abdul Mumin bo biaba Abrante claim fi won ma pitch na nyentino ntimi an claim fo ma ene Angola fo no e chie no me kanu ba kwa ntimi ante sisi park na resource no enye sei ene nsabeka. It shouldn't have happened. Because when you come to Africa and we talk about football, I think Ghana stands tall. And then when you go into the coaching itself, factors affecting performance, the field is a major part of factors affecting performance. And these boys we are using are used to this type of fields outside. And so when they come here, they feel very uncomfortable, afraid of injury. And then look at the goal scored against us. It was, if the field were to be a good field, maybe he wouldn't have missed this kick. He would have had it all right. And then, because when you see the intention, the ball just bounced and then you couldn't make it. So I say this is, to me, I'm okay with that, with this decision by CAF. Okay with the ban? Yes. Enti wey Abdul Karim Zito Dreams FC head coach na fe Ghana U19 head coach nem komo na ode abano kwasiade kopiemu ewo Accra Sports Stadium the second preliminary games I nei eno no CAF Champions League no we yimu dia yebo asne ewremu all the group stages na FC Samatex 1996 their first game omudi nkunim amon progressi akomonim next game baso kwasiada Samatex omo etnafe na omne Raja Club Casablanca from Morocco enso edi Aaron Tam so Accra Sports Stadium enumu na board member enma FC Samatex 1996 Paul Ayamba den komo kakra ejaye so omo de na mo yawe difficulties na face na games na change na mo yawe ansa mo bo Ghana Premier League no akopie mu or the CAF Champions League ma ntino nya ba nyina no
no am ready for it na mom obo ka che Ghana fo nyina se kwesiada be bia wo bia no faka be piem on kran na ve fa supporter ano din pa beta Samatex achi na Samatex entimi enya nkunumdie no mfemfi Raja Club Casablanca so. Yes, Eddie. But when we were winning the league, near him says, "You win here, see a coach Ghana and any winning." Inti said they know there. We can only say it, but we are doing everything possible within our might. Say you bet me, aboy home. They said they are setting group stage as a target for ourselves. So we play Raja Casablanca, and we are calling on all Ghanaians to support us. One to fill the Accra Sports Stadium and then help us in prayers. Said they be Raja way you bet me every. We Paul Ayamba, board member Edema FC Samatex and Como and our Yedi Ejano, Yen Free CAF Champions League Munaf Yen Remo, also all the CAF Confederations Cup number. And also team Bakwa Odenga and Nemono in Swatraman FC. Now also ene ena omu game ne omudi airborne no Airbaso our Accra Sports Stadium no miensa na sa game ne Airbaso CAF Confederations Cup na also omu airball in Swatraman FC omu etenafe ewon kran na omuni CS aye Constantine e de aboni timi omu fi Algeria na Swatraman no omu bani ene na ado ni chema head coach and din e de ya oprekon ya rush e de komo kakra enso eja ozo ni chema bebi omadu ni de na se de ankodi nkwa na kon edi akomanim na ombe try possible best na nei boboko fan insu atreman ensu qualified akonanim ose de ma hoyi onsi nsu man na waham enu ntim bi omagina no ombehwe na fama konkodin da akomanim omu esuro bia omu ye fama kwemu na sa opportunity omu saken wakaje ni players no se anhwe na wonye opportunity ensi akan Africa bio enu ntino bebi omadu die ese players nyina omu yuram ho na omu bo na omu konkodin edi komanim. Yeah, we're going to do our possible best to get to get a victory against them. It's a team that a very young team, and I'm very proud of what we've achieved so far. But I believe confederation is where you have to market yourself. And I keep telling the boys, this is a stage. Sometime in your career it might not come again. So you need to take advantage of it. Don't panic. Just go in and enjoy yourself. So, like I said, we jump this hurdle. We go to Accra, prepare against our next opponent. We ya prekon nkomo na de giant head coach Edma in Swatraman FC na yempiem Accra Hearts of Oak never sit down until the bones are rotten bobokonim ya dia Ghana Premier League match day 2 boboko fan Accra of ekakopiem Okpando na omane Hearts of Lions enso eda in terms of Okpando Sports Stadium na ho na head coach Edma Accra to folk ni din Edi Abubakar Wataro den komo kakra giant say ohwe gamer Hearts of Folk ene Hearts of Lions edi elboni na ayade emube din pa if the Hearts of Lions for no omo one strong team na so omo wo eye league ni emu last season odomo ball twice na enye easy ede mano but ohwe anim say eye homo away Hearts of Folk team no ebe fa 3 points and bibia so akoye ede ma club no. Well, I think it's tough match. Hearts of Lions is one of the most strong team in this league. Since I came, we play 2 times against them, but it's not easy. In Kumasi and Accra or more Cup, I think they have a strong side. It can be a tough match. We are going to defend ourselves. We're trying to do something, but away team, I think away matches, for me, away or home, as a folk need to get a good result. Good result doesn't mean to go and play just like that. We have a plan. We are going to play and trying to get maximum success, maybe to bring something house and to continue the rest of the game. Wadna no esi na oche yebisa ne se na players no mo train injuries bi wo camp players no ebi mo enya konya nsia kan against Hearts of Lions ana osi nsia de obi ahoye apart from Branch FM David Afanepe aside ono players no obi a focus obi a target gamer omne Hearts of Lions e de elbow problem bia any camp players no so no obi a ewo. You see the players are focused on the training because the last game we lost some concentration when we take the earlier goal at that time that we trying to come back but I think for now the players are
trying to understand. It's not easy, but he's doing well. The training, everybody are responding. Everybody is okay, apart from David Afrani, who still is injured. I wish him good luck to come back quickly to join the group. And we have everybody are there. I think we don't have any problem in the camp for the players. It's football. Everything can happen. We head coach Adema Accra had to folk Abubakar Watara and Komo and Honorable Alex Inkum or DC Adema Asene Manson across so no nodin komo kakra eja nanwada ukopiem ewo aye achim asene a ayade na se astrotef no baso na Honorable echiechim se na astrotef no esi etie na no esi na ochem se ayade a bebi a park no kwampo allocating ho no ayaso dance sports stadium atia kotomanu ntino se banse omo ye stance enye din enu ntino ayade a omo hwa nim se omo park na wie omo stance kakra enso ede aka ho na foro nchiem a bibia nso akoye osi isi ade mpaebo a ogbo nyina ne se ibewie park ne tempa so na fe bibia nso akoye dama achima sanifo nyina yeah, near Canada Parker, at least the bit me about second division and after even third division matches was. Yes, Park and Yani Ebo, Barcelona, the Real Madrid, the double ball. In Kenya, a good field, put I in a perimeter of one, the defense will come up. Matisse, the changing room, Kakra, and then Hans, Kakrabia can at least. And a Park and Akasa baby, and Dano put a second. I will form a question for Fuji as well as a whole share Park and I will form another comfortable balls. A befe, a sorono, and can't contract and credit my hair at some between. So maybe I Bocano could be an answer about a Patabu Ewa, you bet me Yan Kunaka, that much be consonant competitive one. You bet me Ahan Kuna, as you will now that extra, and I cannot be Mayor Shebon war at your Kama. And you, on my means, contract appetite, near Mompire said, contract and yet you man after the moment, and you were and mine. Now you know, and ya, baby, and you want to. We Honorable Alex Inkum ne nkomo eno no ne egusu aka park wasem no kuma sasa ngoroko oni se ombom games baba yara sports stadium report and sa kan say isi ade yade NSA eneyi omato kuma baba sports stadium no ntino ba bia akotoko bebo ne home games no report and sa kan say kuma sefo omo ene Anglo Gold ebi nkomo se nke be ya as gold park no babo wo so no omo fa fem wo me na from home games aka no omombo na mum so mbi baba yara no ma san ko back to Kumasi na bibia so akoye e de Ghana Premier League no match day 2 Legon Cities womo ene Media Sporting Club Ebon Ochina afei Kwesiada Young Apostles ene Nations FC Besaka Holy Stars ene Dreams FC Brekum Chelsea womo ne Karela afei Bechem United ene Edwina Stars bebo Heart of Lions ebetena se Okpando Sports Stadium na womo ene Heart of Folk ede awentam so afei doni chema Monday game way baso Accra Lions ebetena fi Accra Sports Stadium womo ene Vision FC ebebo na 2 games ya 2 eda say fi say Samates ene ojina Ghana nemu enso the CAF Champions League omoni Gold Stars game no ya 2 eda say da kotoko omoni Nsuateman game no ade a Nsuateman ejina eyedo ni chema CAF Confederations Cup ano eno ntini sa game no enso ya 2 ede aseda yekopiema nkofo nkro so league game back eba so 10-18 etnase oni Lille Metropole ede game no ede in terms of Bundesliga Dortmund ene Herrenheim ede boni La Liga Red Betis enso ni Leganes ede in terms way ene efi European Leagues nim eba yedim komodo enso edeja U20 Women's World Cup no enso ekoso Colombia Ghana ekobi na enso yandu akire eno ntini group stages na Ghana ye free mu na the tense results epiefin ba na Germany ehye enum Argentina etekanu baako North Korea hye enum ama Australia na se Austria omo etekanu mieno eno ntini Ghana ye Masters Austria fo no omo ntimi progress anko manim France omo chance ma Holland echom twomekanu mienu a na se France etekanu baako Japan hye mienu Nigeria enso etikanu bako quarter final parents no aseti USA and Germany ebo Brazil omni North Korea bebo Japan and Spain of Holland enso any host nation Colombia enso ed awen tam so dim komono enso edi eja na otwe wie ye ukopiemo EP onimo a game bako eba so Manchester City woman Brentford edi game no enso awen tam so nanya eba nsa Brantia even Erling Haaland leading striker ena mabo for Manchester City no reporter yes I can say obi oba nipa ewu eno ntini Pep Guardiola akacha Brantia say onko na fio onko so no na ene bibia ko na wie ya on samra back na on be adwuma Informa City boboko eno ntino Brentford game a Man City omo ebo no Brentford Erling Haaland report and second say anhwa na wantimi engine mo
ensi kan from Boko FM City edim komo no enso e eja Monday in a reporter Manchester City for na omo 115 alleged charges e de abom no mpenfo betena se na fe omo ti asem no edi awese nei ade a asotwe bu hono Man City a na de amanti Monday na mpenfo etena se na fe sansem no omo di na yahwe bebi a na se Man City edom enso ebeto Mikel Arteta na Urban Sabrante no na se wasign another 3 years contract deal e de amaboku a ye fen Arsenal ntino or to aso ayedwuma since 2019 Abrante be adwuma e de ma Arsenal no or to aso abodwuma de ma Arsenal bia so ekokama enso e de man Manuel Ugarte Manchester United 50.5 million euros no mte de koto Abrante from PSG na Urban say na otwe wie ye Bobo Kwefre United omne Southampton game a eba so Saturday yi e de Abrante fan Manuel Ugarte obetime girem asiakan enso e de ma Bobo Kwefre United a irim komo no enso e de ejao yedisia na fe adwempan ni Kofi Mensa enso atoa so medin Joshua Kwabena Jenim Yosef Adwi ene oboa esanso ena Benito Molet na machine chi pepian voice ahodo ede ba nyina edan Raymond Achete Rats enso produce show no from afar edisia na orase bebre still mafude ni enkoso enda ha na fe tie nsema na se yede ebro adwempan ni Kofi Mensa ene ni team ebe take over Kofi Tama nondu ebebo There is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana. Good engineering, we have decoration, and good pharmaceutical. The best in the East.
Okay, enti yedi asida kasia eko ede ama Joshua Kwabena Ajenim Kofi Joshua Ejiri AJ Ben Mauli ena afe Ashiterat anope yi wamada Roma omode ye borua mu ewo agudie mu enso ensem anopa no so abo apausima no aduonu enum yeda so sinkonya so machi dwumadie ene yede esum wo enti ye fiada nso de bibia timisi de besi bia so ye bam enti ene said ya meka kire wo no Maakye producer champion du Paman mid-morning host Kobike DJ Kobike abewana na woda enti no ye di dwumadi ndi ahye na nimonyam ti star bia ode dwum ni begum bia ye befa ne saade akọ enti ada ye da Yakopon sha no na wanya ne kase enti na nim nkyere no ewo ade nyina mu omani wie ni yie ene da yi be ye da soronko mensuro ejire si ewie nso dia party ni be koso ntimi kan je si ebedi na wie sa Kaka wasi wa mawi nya hwe ebedi birthday ni ne Okay, on behalf of timu no Maakye timu no ne show ni nyina no ye dedicate edi ama Kobike anti yabesi ni so na afi mu amaka mudi ma woda nyina ne no so yama mu nyina mu happy birthday ekwan so nkoso obade enhira mu na ontina ni mu nkyerebo onka mo ho na makoma so ade hwedie nyina so onye mfama mo pam na ene eyeda etwato electoral commission ehwe ni mu se wonoma omo be peke eye forms a omo kyere mu se mampanyi dibre no omaso omo ahwe enti Ghana for enhwe ne entwe omo suntonto no ene wo so omo prem na hye be gafie kunya no omo mko peke forms ni nyina na electoral commission hwe ni mu se ne dai omo edibeko se wan fanko na gbo no numa atwam ani enkrata ndi odi be bia na de aye wo fie ho anti-political parties no any independent candidate no munyina de akododo na de akọ presidential aspirant for ne de amade ko enra na CPP one mo so Frank Atuni ade ne de enso ade ekoye eno na ye nana Frempoma Sapon Kumankuma eno ade ne de ekoye ana afei People's National Party PNP one mo so flag bearer Janet Anabala and also the idea de call ye Mami Akuadan call Ghana Freedom Party and now also so the idea call ye and Allah also the idea quadada the so far the I think your mom copy key and you know I'm what they call but Amanyokwa from National Liberation Congress
Omo edia omo chem so omo nya en contest biem. NLC. And no atugbi bause. Steven Atubiga. Ono eja was watching who from Sanso and Ghana Alternative Party. Hey. Osahine nana eje buatin. Hey. Etina sa kukukukru ni nyina no zana obegem. Kitikiti nyina sa obegem. Ono so kire mu se omo anya contest. Na ni nyina mu ono ozo omo ya political party. Na political party ni so no omo hyehyɛ ye mu ono. Omo kire se enwie mudie, na enwie mudie akɔpeke forms sa ye den. Ogo pick forms wa bra nim se wo mwa hu enwie ye eno na de gide yi ehwe ni mara kwa etu ma chom wa firi mu ya tem nko ya da mase na asantimanta mu famina abatoɔ mpesua so on say what the mono na MPP amanyoko no munyanya parliamentary candidate ewo ho esan say the oya incumbent member of parliament no watinu free MPP mu na obeji eye akunya no as independent candidate etina ma amanyoko npeso omo hwe na agya omo ne sin kunya no moto ato adwene na omo san so gene back to the party said the beya obetimi apre eye akunya ne dia ma omo, and of course the party has been able to do that. Enra idea say omanya endorse the second deputy speaker of parliament and independent member of parliament for Fomena Abatumpesua Sura Andrews Amwako Esiama. Enra MPP amanyoko ne na asaka banchiri mu biema omama na konya se wono enyina mu na won pray Fomena Abatumpesua so akunya no emfa ma wonemo. And the question no ashasia e koso bi mubusa se e by election e be koso na me pa cho enye by election bia because the constitution no e kire se ekoba ni sa na se bia akabesa bosome miensa me akwakoto aba hu hia ese e be by election bia tebi mu so kire se enti se na wasa cross carpet ne sa no na sise na kunya no ebefiri ni nsa na but no the constitution na nchirim wan chirim if say senke obi abebu sumi sia ana se bosome nan kra na ansa ne akwabato so ena nei wasisi agina ye wi a eke wose yekoye by election wo Fomena but some no kasa kan na fuan pole aduowatwe enum 85 days ne akwakoto aba se bosome no ebia kra wo mu eye nafua aduasa kra na eke wose eye 90 days so ahu eti 90 days ansa na kanva se bia yakwakoto aba enu momu de kebe akoye by election but 85 days de na chese akabe se bosome mienu ne nafua ne kakra for that matter nti no by election bia eni ho but I say wo obetimi afre no say member of parliament and as wontimi frɛ no sa ne de constitution no wan fa sa chechiremu no amre yen anti obi so ti say ma me Cynthia Morrison so no so call independent no onu say no nko na wasenka by election so call so but aja akabo so me mienu ne nafua ne kakra ide yes onu so okọ amanyofo ne strategy edi uko Fomena say ya da bia na say me call ye ya masha hu say ndisi fo abobo mu candidate no posters wo but masha me hunu bibia chese MPP wo candidate wo ho say na ja wugu so a hwa say na no so be hwehwa ya amanyofo eti no so won sam no edion aja galamse no so won sam no so de agusu a gentre ha obi asi ade ayese kon no obi a de no hu hyemu bi obi a de no hu hyemu bi ne de hu hyemu akwa wie ni sanse wonu matumi ne wo mo nsam no a mo nim de ye no so ma anya ye be ko abragu ye be ko abragu enti ye be sra se mampanyini sisi an ye nyina ye ni abre obi se woni bebre asa abre ya abatu obre no woni bebre da ne ye ho ye den be no so ya de ba kwa ya mmoa na nado dan kwa akufu ado ai
na saa bere na osori ye na ke nyina ye te ase se okon na wo kon ye kopa enti ye nyina no ye coming together na ye mwana ka sam ne nkanya ni se ye duru ha ye o ke atu ase si wo hu ni se sisi ade ya agye nsamu yi ti e ho so oman man ye ni na ani ni ye ebi mu ye omafam de bi mu ye omafam de pa na so aja de besia na asi no electoral commission say yen kan kire ndi samanyuko ni say sa wo ye kire na mo peso mo ye Nyankopon ya aduma September 17th no enye eno na ebe boa asesa bibi ye enye eno na ebe boa na ebe sesa bibi eno emfa hwe ma she Ghana de o ye kire de ya yesi enko ba bia o enti wo mo kire so o ye kire no no emfa hwe ma ese bibi wo honmo pese electoral commission no eya wo mo mmana no mu nsi nkonya obi am presenting the case emma electoral commission no na electoral commission nso so se bia chimato na aba no enti ase bi na enya adwuma chekire mu bi na wo se koso a no no so akirekirem so ahu na woni nam saa na otutugu mu saa na electoral commission nyini ni na wa yese na akeka ne saa tratra saa no shada nyen na so bebiri ti electoral commission si enka kire ndisifo ne se wo munya wo ye kire no na won mo mra na wo munyina nsi nkonya enti se achia se ese agya ebi mu wo do mu a omo ansuma obi aso nkoto abama wo mo na so allegedly no yese ebi mu a sa ne aye no se wo te wono mo a yese asuma si wo se adani duru a 7 December no onkoto abama wo esa se wunya ho enti se bisa te sa ndisifo na mo no mo na mo raise sa concern no mo fa nko isi office wo na munya mo nkotena se nhwehwe mu nhwe eye no kora na isi na ye de hia na de sefata na de asomduaba na isi o ye kire ne de omo so mahu abra omunti obi a case o ye kire ye se de sabi kura batri bi da ne tua na eti ja eno so eye ensemba ko aja eje eye entre ha anya sem ketwa kra ndisifo so kro ye kire se Orua Pius Hajide yempamo no National Youth Authority on ye yini firi ho sanse ono awaje atum se ketaise bi ekoso Australia maimu 2017 Commonwealth games ekoso ye na maso nkrofo ade o makọ se o mo ye nsamtwerefo afa nsamtwereni ne ebusa ne se wo ye nsamtwereni games ekoso yi do otubirika no ede magana ne yefre ne sen wonim ne ho abakosem kakra na afi amanfo atolimum omuntimi nkasa ne nyina akọso o ehwehwemu ekoso na wa atimi kogira gaga se Australia no de nkrofo di wachi di o mokoye na nti se a wa cap no mo be kwa me ahwe ye nyina te Ghana ha ye nyina yete ya si aba ne ye nyina ne yeto ye nyina ne yeto nti ye ntimi ntoma ho mfa nkrofo nko ne ye ne aka de entra no mebre sa wa cap no ye be bompa ye pa agumo so ye kwa agimo mfa hwema me ko bi se me mamboni mepe Ghana no amukọ wa cap na de no mo de bre yen anya ka no mo boyen ka no mo ko boye kwa se sika kwa fasudie bia maso mayen koso mrantie ya mu hwamu ye mu siesi ago pramane na omatimi asi aka ni ye tom tototo papa so ne ya yi bia ne ye de ko no mko bako gwam wani ma asesa ne asesa sika guhyam ye de akoma mu no madi a no ma sa betena si eti ye nko se sika no budget no ye fa nya bibi wo Ghana ha si ankwa eno ano ye nya na ate ani so na kokwa sakura mu boy kura me kasa bra ayedai shekai na mo dia mo nwene ye hu anti eti adisifo se ya opanyina ne yampam no ye sakura prosecute no na ye kwa hwehwe ni nsemu ti aja eno so ho asem agusu a trend ya galam se ni de asemo asem papa eti abusafo ni musam no bebre keka ho a ensem ni bebre keka ho a ekokọ okoso a wokọ Ahenkan FM online.net obetimi nso anya bi na wakenkan na orura afriye ankra ano no so sebo ma assurance se
NDC ni bia ni ho no ma se nyame ya adom no mba ba mu obeye galamsey saa yate why ono so dia no former minister for youth and sports say NDC ni bia ni ho no ma omo ba ba mu obeye galamsey NDC fo mo fa munim dia mra na galamsey ni yenyina ye ntu ase ne ya anya afi bia na me ba ba mu na ye ba ba mu a wo ba ba mu be ya na ba ba mu na sensuo na se ya no ma Ghana fo nyina ya wuwu a hwan na ba bedi ne so etimu anim dia bia mo fa mra na munya asem mu ye blame games no ene na ade na ode na kunya tro na so be kwedi atia ene wantimi anko na dia ndia mo so munim dia ne se Ghana na ye nyina ya man ene yatim otu opposition doesn't mean say wo so wo bibia betimi ya ho fa ma ana no mu binom ne nam galamsey site ana omo ka se ye ba ye begige ye be mama ye adwuma no ye we ne power ye be mama ye mo ka ho na mo motivating crofo mo ye galamsey no ana ma se da keka mani ma na mbese mu yigu MPP fo so nko ensamone mu nyina mo ka ho amanyofo am wo ma yi mu ye ka amanyosam so ye MPP ne NDC mu mienu na maka ba nchiri mu na mu di awu mu mienu atana mu di awu mia ye ne mo fa nkwasha ba akofo mu njai sa blame games na mo ye no na moa mu wo bibia mo nye because se wo hwemu a akunya anya se mia ya wodu galamsey ni kwaso pa ho akunya yi free eye MPP fo nsem se NDC fo enete so anya NDC fo enete so etu wo ba ya se member of parliament re dia na wo so wa ye wo no ma se de galamsey na se bebra se wo so tumi ni ukura bi eti ba bia du no nya blame games biem galamsey ko no anya we na aye ana we na se ho bo ana we na kan ho ntam ana we na di ho nse dabi ye ne sadia ye ntumi nko otom ye ntumi nko na me de ya me ya ne se galamsey ko ikura ye we ye ka ko sisai ya kan na ye bosome ye begya ato ya kan ye bosome na obi ani ye bosome pe atuo betwa nye se bedu abato awufro so bi asako pija ho asem de aba timi kura de menya kura na makama no atu sisi actions ni ehia actions ni ehia nya kasa gbegbegbego ni biem atwam ma yemfa we nto aso na yemfa da obonka ata no mra woda chinti anopai woda chinti maache bedwa ko se men kan kira wo say put smile on someone's face today. Put ana mobi animu mobi nsere. Mobi nsere. Emfa woni ha wa obeye no. Se ebia be nipa na doye. Ye. Se edien na obeye nipa na ni beje. Try se dani da nyina no. Ye, wo de se de be hye obi nso afunum. Obamu obi nso ani age. Try and entertain somebody. See what you let me aboa. Sanse o man sere na. Wa china bi wonu so be ma wasere. So atin komo na se. O mo bia ni gye na. Wa china bi so wa arehuo mu a na yesoso ya ba. Ni abepepe woni ase nsuo. Ni e de se de a hye wo so wafunum. Ti bonkum medware nifa, na nifa adware bonkum. Ti wa se try. Try. Anopai. Ene day nya nanko ada bia try say ubenya obi ade obi entertain nipa no wan be ma nipa nani age eno de kwa be fa so ma nipa na age ne de me leave it to you wan ka say choose say obe na do yo say obe kwa ne chen na ko bo nkomo say obe ye de yo whatever you do no try say obe ma obi asere da ne da nya ma obi asere na wo so kwa rehuo mu a na so kwa unyehia mu a ya boa ma wo so wasere. Put smile on someone's face today. Oda chinti enso edie enono eno eye obraimu akwantuo ni mu afutusem obi nim wo kyena sem nti ebia na wo no enne no agya wani age kyena bi na ososo oti nisuo nti nipa wonomo ewre hoye okwachichiri won mo re no se bre so na so orre ho a na won so abechechiri re na omso amwani age
ayese ayi no so on yeyese ayi yenkoja cause timi tu obia ewa asase so enti eya na wabɔ mmɔden ayɛ ne saa na aboa kwaku aba kwaku bibia deda ye bacho bibia bɔkɔ nso ɔbɔ ade ada remaja wow ɔde yɛn kwan saa kyɛ ebiem okay ɛbɛtoa wɔ som ne so okay yɛn kɔmrɛ yo anɔpa no wɔtwa bɔ pɔ minute du miɛnsa me matiefo ni na akye mɔmakɔ aba de ba hinkan 93.3 FM so dobon krata do abadwa so na poso animasi adwa me de ba beso mu anidie kwan so me din ade kwaku anin kusi bu adumdem de hyase daily guide de obokrata na obo amane kyese okotema nyame adom Ghana mampani na adoda nkwaku fado wakobie emfidudwuma ana planta ye de beye kota wo Ghana kota ye krafi Brazil ene ama udro biso se be kwan bia ye krafi obi ma so ene ba Ghana ne yanane e de aye adwuma nyame adom Ghana anum se ya na daily guide ebo amane se mampani na nado wakobie mfidudwuma ye betumi de aye kota ne bi wo Ghana anum se ya na sika wom de ye saade yi eye $45 million enu ni sika daily guide bokrata chese ekom election a eba so yinam so yese John Dramani Mahama ene Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yese we can omdom tipimpim za pimpim sa ena daily guide ebo ho amane wa anum sei yese aban asoma a police for ene asrafo akogalamsey site Ghana phone pressure too Ghana phone pressure to pa so I'm can say eja techu said you eja tuato pa wa abanu so ayesu tie ntem pa abana ayesu tie ntem mampeni nanado we nzida oze ontida atida ontida say yes aban e dey asrafo na police for call galamsey for so ontida but say be at this time strategy ni different nti so eno no yeso wasoma mo die heze de soma na ba ko wie nti daily guide chase be na wotwe mienu ntem ni Ghana for na sofo tiem galamsey amalam for tiem galamsey onananu mu tiem galamsey abusum yo mo ho adi ayemfumpenfo tiem galamsey akokwa udo tiem galamsey amanyofo tiem galamsey enna daily guide bo amane se aban wate na franco for bebrebe kasetie galamsey a ekoso no ama aban Ghana aban asoma police for ene asrafo soldiers and police amomako galamsey site ahodo daily guide ene ebo samani the daily dispatch the bokrata na mde to asoma endi samanyoko no afa adwen sombe ye oyekire etia abato commission esanse voter transfers bia koso a eye illegal any issues awodro bia wo abato mu enu ntombe demonstration de tia abato commission na wahunu se de oye no omani nye ho na ebetumi de basabasa nso aba wom so omani nje basabasa ho enu nam so ma daily guide daily dispatch bo amane se asam ne adwen ne anamo a endis for peso mutu no enam so ma isi nso abetu anamo wono so abekeka no ho wo sa anamo a endis for peso mutu no eho mampani anaga na ban asoma na nado asoma asrafo ne aposifo ko galamsey site no ena daily dispatch de watwa soldier fo ne police fo ne bimfoni aba tumze akutrument kuta wo no enye ne maketo akora tuze emema wezu ya sheda ne yapam a soldier fo na police fo wo hwo ma basa kora ne o mafua na ore kora ho we do be de na ko galamsey site akokon enti yapam yeyi tintin gramo owo sisifia ne na sefo no ye onu yapam ya yi omo enya police fo o mafu do he o ngontum go ye he we agatinga for no we kentinga ayi za security are you for you crowd personnel for you omo crowd ye so mu jam fitamu cause on be ko na ebinumo on be ko no makoje no masan o machi ye ko ye hu hwe first one dey see ye no ti ana me charge be at this time o mo hia ye police for ni sin na ke hu military for no de ndine no na oh dabi me ya police for no mo fire service ebinumo de oh yeah the fire service crowd account oh no problem so mo to anu kra mo isi mo to anu e janto ba bi mo to kwa
yɛmfa asrafoɔ no nko a because ɔsrani ni deɛ oh by nana crown so recruitment eguso yeye omu training different from police police is training different from immigration. Yes, immigration training different from fire service is training different from customs because asrafoɔ no deɛ training wɔn na deɛ ne deɛ no ɔhye ɛyɛ soldier yɛmfa ɔmo kɔ obi wɔ so mutim ɔde pause buffalo foɔ ne ɔmo wɔ mu didi so yɛwɔ nkɔfoɔ bi wɔ mewura fi wɔ mo yɛwɔ nkɔfoɔ bi wɔ mo no sɛbi nyankafoɔ nkwa ne de ɔmo yɛ saa ayi no yes mɛhwehwɛ de bi no obi kyerɛ me oh ɛwɔ Ghana ha ya yes ɔmo no wɔn mu ne agya dabi ɔmo ne deɛ owo nkwankwa ɔmo kan sɛ de nya ɔmo ma out saa o ɔmo ne deɛ ɔmo nya na ya dabi ɔmo ne deɛ ɔmo no bia me ref de obi bɔ mu din kyerɛ me oh mɛhwehwɛ ɔmo police mu ana soja mu dabi ɔmo so deɛ ne yɛ different ɔmo wei mɛhwehwɛ ɔmo ne deɛ atirimɔden no nya asɛm ketewa wɔ soro paa sabi enti me sɛ ndi asrafoɔ no yɛnwisi wɔ mu yɛnwisi wɔ mo cause yɛn nua no apolisifoɔ no on said ɔmo ne abɛtena na enti no yɛn hɛ da ehun na ewom first no on said na nhyɛ da nimo so ɛsɛ akɔsɛ sɛ de ohun sojani a ohun popo ne ade no different from oh yes na sɛ ndi obi ayɛ awe ɛndi ayɛ obi ayɛ awe kɔso bɛfa kwan so ohun sɛ sojani gyina kwan so ɔno obegyina hɔ gye de yo sɛ nyɛ na adwuma no ntia police ni mo na adwuma no you also ɔmo akon na ɔmo pata ana akon wa adwuma we susu yɛ ɔko tinke yɛma sojafoɔ no nkwa yɛma sojafoɔ no nkɔko na police foɔ nso mo adwuma so mo yɛ enforce law yes na nke ma ɔmo yes ɔmo ne nya yi okay kɔso yɛ ntɔkwa kɛse yɛ paa ɛna ato Ghana no galamse foɔ mo tum ɔde hwɛ wo deɛ wotena hɔ na mi sɛ ebi wɔn akɔ site ɔmo so chesi wo da ko yes ebi twitwo bi twitwe nneɛma deɛ ɛkeka ho ɔmo akodeɛ wɔ hɔ enti sɛ wo ni experience yɛ ma special training ɔmo sɛ ɔmo ne am robbers foɔ yɛ pɛ ɔno ewudi ni galamse ni no ɔno ewudi ni asɛmo na wo betumi akɔ office wo yɛ adwuma asɛm nim sika kɔsie ba bi foforo adwuma no nim sɛ ade na ɔyɛ na nyenti bibia betumi asinti no de sika kɔsie wuram ba bi kura ɛyɛ wɔ haw ti yɛn nso asrafoɔ no nko a yɛnya polisifoɔ no sinkyɛ adwuma nya asomɔ mo awie ɛna ɔmo nkɔ ayi according to paper no nya asomɔ mo awie ɔya de ɔmo kɔ yate ɛne yɛ mo ɔbɛtumi afrɛ sɛ ebi ɔmo nsan na ɛyɛfoɔ no nkɔ yɛ mo ɔmo ayi ɔmo nkɔ but this time no deɛ ɛsrɛ wɔn kɔnɔ ɔmo kɔ no nya agudie so koraa nya agudie so ɛna wei deɛ mɛɛma kukudu fe nana mama kukudufwe nana ye kopo kesie nana ye kopo kesie nana do bisom mo ko ye de ben nana ye ko tu galamse edeben galamse eye owo galamse o wa ma o mo wasam bone po ye nya suma o mi hwe movie bi na was so sad say yesuma kroni yi mu mema no nkokra ne wo ma stroke wititom ne eja mu gufie ana yi mema no mema wom no suma mu na kopo kesiem so mo nkoje ade bi mra magi kro no to similar Ghana yasuma mema ma ewo man mu so mo nko galamsey side engo tu galamsey ase nti enyo koketo asa hwe video bi aba bonten a galamsey fo nso akọ han arm robbers omkuta akọdeɛ ene mema mapa ena mo guide site no na mo nso yɛ adwuma keke sa video no ma bi mo kura so mo aka say we just this one just imagine na soldier fo ni police fo ko sa site we ya enye asomdwe so wo hu enye asomdwe kura ansa ade a sisi ana yɛ mwanwa ne sɛ obi a wɔka ho asɛm bi a abokomu no ne busuani bi ɛyɛ bi obi a wakasa bia o tinsam twafo ebetima akasa enuam bi mu ani won ma galam so mu so obekobekobekobek na menuam bi yebi yes busuani bi yebi and asofofo mo kasa yi o ma sori ma na obi nya bi o bi yebi ono angasa nya kwa no wo fase bi na bi eyebi ayefofo mo kasa yi o metima akasa o mu kro mafo na bi nya bi bebre yebi galam se ni de metima akasa busuani bi obi yebi o enti dede aye ya kwesi sey ya kwesi sey o ye no mercy
on farm grass and bush any room. Mimi say me bush anu ye bia maka kire wo. Say wan nyai ne beto se wo so ne ye chewa. And your wawa. And your wawa se mo. Mimi ko fi mensa, me nan ni me nsa ensi wo. Bia friend ne de hye. Ni wo tu ne fo. Kyerɛ say de ekonie. Wonte ye amaka kire aban no asoma soldier for na police for. Daily dispatch any daily guard aboma no mo twa pictures nso aba. To consider the pressure corner na do so no. Mo be ya mo no so de bufu take action. And this all this she be on so to galanse ni bia. Tunu so onya mra fie. Home sweet care. Onya mra fie. Obedi bi mo. Edian so a obenya dwuma fo bia. When say menti asese bi mu tena chenchena opese obi ma na dwuma ye. Masa wa betima ye bibia ma ho enuma akonya bebre go komkom asase da ho no mo betim da ye kua wagya no kodi kodi mi obi kura ye pe obi kura mana no anka do kono ton aboabo wa hye so enuma kese pa be ma pa na ogyina anka do kono ton hyehye hia wa aboabo to be to no asora no pa bo si utu a masa e kura mi nya meye o sika mi ye adwuma fo na ma aboabo wi ade na obenya di mi wi adwuma na kuma ko gyina na me pai ma de aboabo wi ade na obenya di just tell me obenya aduane adu bat bla bebere no na wo ton san kran dokono ibia asa obi ma bi ton bi wo na at times ya me ko tobi awia pa masa udi ahyehye udun sa tim so na ahomia komboko ye mu bi ne ye je be ye na ya na okay on ti adwuma ho adwuma yes adwuma ho why mu ma ye nyai galamhye na mwa yen ye sere mu ti daily dispatch e de aba se watwamfoni aba mampani so tun se nanim nye ne fe onze pressure ekono so no na wura ho panti nukranie soldier for ne police for dem tumu se aggressive wo mpa because pressure na ekono na do so no ebe mo no so de abufu take action and we take action wasoma o makọ epomu ye kopo kesi ye koje galamsey page 2 and daily dispatch dey assembly by na minko the informer the obokratemu the informer the obokrata abamane say owura mati opoku prempe oye running mate ma Dr. Baumia na nsen story bi babonten social media ne voices bi ne video bi ya na owura mati opoku prempe na po kase na me adom ne say wo mu wi ewi ni election na galamsey fo no be mo bia excavator baako na mo de aye adwuma ni ye na po babonten say nya nokre video na babonten no eye adopted ana doctored kafra adopted say doctored video na ze yakeka bi asiani ya de ten enya wure onyo no asem okan ye tie ho asem the informer de aba informer so ebo amane biem kire say na otwe ya mu na yedi world suicide day yedi bo dawurasi wo ma emo ankase kun wo mo ho no na no na medical authority e de aba betu dwa say nkofo ekunkunkukumo mu bebrebe no eye ahokire nti ena ya wo mo yesan the informer the bokrata no the new weekend crusading guide the bokrata enso asema all enie the new weekend crusading guide just say rent control department no sesi o man digital wo makọ digital wo man digital nti ehwo asem the new weekend crusading guide the bokrata no ebo amane na rent control a wo makọ digital no eno asan yiniti wanum sei owura John Dramani Mahama akantem se nyame ya adom na so be ya mampani a wo ma etufo magudie kwanbone su nina no obebo wo mu kwa adu na wajeli wo mu nina se obe mampani a munyina ye pa yemra the Ghanaian publisher ena kasa asem wi Dr. Alhaji Mahmoud Baumia so kire se ne housing plan no nyame adom na so obape one private sectors ne be partner on be kambum no matumi adin dwuma amana ye pa aban no on Valley community mining scheme 50 community mining scheme yeso apam ntoma Ghanaian publisher the obokrata no ena kasa asemi the daily satellite the obokrata ena oshubo nkabumuko baako a ayensem twofo nkabumuko no ye developmental journalist association yes hey eku awa we executive oba o se bre hu developmental journalist association DJ ko eka chensem twofo se galamsey no
Mama manya ya no kasa fa ho sa ne de keka wo so mome na yamfo ehun hyem ne yankuntia galamsey enti Developmental Journalists Association enso edwo no atum ewo galamsey no ye frɛ ne bae e bae ansa na nanado esma srafo nje na de ne ka ho bi en anado ene wasoma hey mama monko site ehun hia yes busumi ake nanado mfa take action o de omadi na onya ma nko nemum busumi ake onfa nyi ne din yes ansa de okwa galamsey ebe ka ne din ho e ka ebe ka ne din ho ye ehun bo sha wo hye ya wantumi andi so se ka nye sa de a but kana no tumbu on ho anka nya problem na me kan se nke ko ne to amu abesi sa abre ya ka ya wie so on ka sisi anka ba be ya plus e de aman pp fo ko beti magina no so de aye campaign so anwu but on se muja akun ni ntino sisi asa ba be ye eka aye se mo asa ditro akere Ghana fo yes so anwu etika mudi nkunim 2020 de si ye bia na kam de to a chen kam agusu akọ ka sabe ye so nyina ni ate ayansa se nyina de da so kama kanna kamu jira so de campaign so ensunsu anka se betumi akọ se ya anka menji ndida hwe ya hosem ko sisi ano na sisa ko papa na sisa ko boni me de me hunu se sisa ko boni oh dabi yeah because ana make ka say ade bia me de ana duru bia me kan ade bia me hunu se me sua no eya de boni na nipa ya owia no ho ye no enne nipa ya owia no ho nya biem wo ye ma nipa nyina ni hunu eye te se eye normal thing yes so ya she we bo life yeah ya nom George bo life enzo roni bi na no awo bi ede no awo ewo ne mamu no obo George no de sit and hot so me dwene wa na ma wusa well me ya ru amfi se sa na kire no so aka ti ye wo ye bia no adwene ho ye ti ate oye miguso Daily Post de obokrata na madrum endi samonyo ko se wo mo fa woni de MPP for beka eni de EC beka efa wo mo demonstration be no wo mo de wo mo so be wo mo demonstration na demonstration be ye tia EC no edin eda so eye enough is enough demo ena Daily Post che se MPP am NDC amonyo ko na babontia be kirekire die ntia wo mo to nsafre Ghana fo ni na so bia mfa no ho nje enough is enough demonstration na eba so no 17th September eno be sa demonstration kratafa to so mako ensia no nso eno ma kirekire sasem we mu ato NDC amonyo ko nso ayensem twofo nhia mu afre aban ne se ompamo pious hadide a oye CEO ma NYA ompamo no papa no nsem fata so bekuta sa de bre no ehwo asem ewo Daily Post anim anopai The Chronicle the wokrata namdi last but one paper anopai eno mo che say galamsey ne community mining are not the same owura mrekuduka eno che say galamsey any community mining sunzu ewum enti saban no unveil 50 community mining schemes a ewo so man 40 ase ehwo asem The Chronicle the wokrata no ena eka wokrata anim The Chronicle anim anopai Mahama ene ese wahye se ba oba no fiscal discipline bi ode ba no so obey mampani a fiscal discipline bi ode ba na mamuom no ebe omanfo won pa sports minister Mustafa Yusuf any NSC boss must go we say we can't even grow grass under their watch or say sports minister Mustafa Yusuf any NSC boss muntumi mpon hwe ma ye nnua grass papa ye dua papa nso muntumi mpon hwe ma ye maintain ni ye ma ne nya kono na ntimo te Ghana na pa dem pa na ntimo ye na enne isi a black stars dem pa na ntimo ye ye ni standard stadium a ye be bobo so wa ma ye ni guase man ye hu ani wa ma odwenwa anti onti ase Enfisia say broni kwan be so na broni fire ne park e ma ne yeyi enye nipa na ye enti yetumi tu kwan kwa brochire kwaji ani keke yetumi tu kwan kwa brochire kwose ho yade no ye nya pani bia se ya ye ntumi hu ya ye ntumi nkwa brochire se de kokwaje busien
yɛntumi nkɔ ebia Morocco ebia Germany ebia Spain ni akɔhyia certain club mpanimfoɔ na kwan bɛn so na mofa moyɛ mo page wɔn bɛkyerɛ yɛn ne yɛsi yɛnim wɔn paa bɛkyerɛ yɛn there's no way ɔkɔ a wokɔ meeting nkɔfoɔ bi so wɔn bɛka sɛ yɛnkyerɛ wo dabi wɔn bɛ mo akwankyerɛ no si yɛnim a wɔde yɛn kɔ tu saa no mo wɔn bɛkyerɛ yɛn nti yɛntumi nkɔ ebi mo nkyerɛ yɛn straight na ma yɛ de agu hɔ no ma ɛgye nkyia yɛ sports minister ɔman we Ghana paa Ghana sɛdeɛ Ghana tie yɛ sports minister yɛ obi paa yɛ obi ɔmo de a ɔmo twa ne sɛ Black Stars nkɔ World Cup ne nsa nkorɔfoɔ nkɔ na ɔmo nyɛ ɔmo fa ho enwia ɔman no ɛno ho adwen nkɔ na wɔ mu tirim ɛkɔ mbɛfa so mbɛwia ɔman no nkɔ sɛ ɔman no bɛkɔ so deɛ dabi na ɔman yɛ political party bi agyina stage so a ne colours na ayɛ no homa deɛ ɔde ɔyɛ den ɛsɛ ka bibi kyerɛ yɛn ɛwɔ sɛ ka bibi kyerɛ yɛn Ghana ho dɔ ne ni wɔ mu there's no way abɛkɔ US abɛyɛ campaign a all the political parties bɛdware hu ni na A to Z na bi san bia okom na ɔman na woyɛ mu campaign no emu nipa na opere so mo ma otumi na bɛdidi ho no wo ɛho ahyɛnso de ba kokora new campaign na woyɛ mu ɛno kora nka bibi nkyerɛ yɛn party first o Ghana party first nye Ghana first da oh there's no way back as Ghana first Ghana party first nye di titi mu a ɔmama no so ani ma ɔmo so nye so edi ɔmo achi se bi adwen na bo di ɔmo achi bi adwen na bo no ma petesha ma na bobobobo bi adwen abo tu kanya zasem kyerɛ no kra no hu so the MPB the MCB the minister bi the DC bi account to ne tim no no hu sɛ bi wo yɛ adwe bi kra ma no ya adwen bi adwen adeda too much asɛm Ghana is a political party bi agina stage so a on tese onye bibia ma ohun so odwen Ghana ho bibia party no A to Z decoration on be party ni colors o kasa o tese unhu se odwen Ghana ho Ghana ho hia no ne de party colors aye kromu ma se twom ekwan gai photos gu kwan so pan so na sa kwan na so MPP party colors ahye so ma NDC party colors ayesoma muna nyame hwɛ mo ame yankɔ a adwombɔne Ahenkan newspaper nam de wie anopa yi krate bo amane sɛ ukɔ odansi ni high school a 20 no odan school a tension bi a ebro wɔ no ɛwɔ teacher student dating saga na se teacher ni any school ni bi mprantwe ho asɛm nti amma tension bi abba school mo no moma jai nyasɛm ketoa odan school senior high yes nti Ahenkan newspaper na ɛbɔ saa amane yi ɛho mfoni ɛne ho asɛm ɛda krate anim anopa yi Ahenkan newspaper pebitɔ pebi kenkan online kafra online nti no krata kro ya agba mane sɛ easy ka che NDC for say hwɛ sɛ mo pɛ sɛ ye bibia pepepe mo pɛ credible voters register ne de ka ho a demonstration enye no ne ade yi o ka che mo sɛ ewiase ye wo yi so oti paawo na wankɔ hospital na de empire ubewu na wu so obewu sɛ bi udwan ka che NDC for say nya de bia na demonstration ene ebu ono ma demonstration ebi won so enye demonstration na sɛ opɛ sɛ ye credible voters register no eno no nye demonstration ene ede ye ti demonstration person mo ye ti ono easy no fa so ba ku sei ebi nim na omu nya hwe nso emfrim Ahenkan newspaper na ebo sa amane NCC ni nkra beta wo Brim Central Municipal Assembly wo man kro ya achim dan ena mo de interparty dialogue dwumadi bia hye so a wo mo to nsafre ayenfo wo mo frɛ adwadifo wo mo frɛ wo mo adidam wo mo frɛ nsɛmtwofo atichafo anesefo amanyofo asofo akokwa wudu bebre ena mo ne mo kasaye ɛfa abaton sɛ de be ya abato be ya somdwe ɛwa achim dan ene ne mpeso aso entahumfoni Ahenkan newspaper de aba anopa yi Developmental Journalists Association asem no asan unity ɛwanum si a wo mo so ɛbɔ dawru fa galamse kun ho ɛho asem ɛwanum si NLC ene GAP yesi wo mo so atwom ho afri 2024 election no akansi no matwom ho afrim Afrakoma Community Hospital ɛyɛ akɔ na kutu yare ase
wɔn na ɛɛsɔ krataa yi asene ɛwɔ Amasaman Stadium Road Ngramompuni Mantemu afi Cash Tech Susu Ventures ɛno nso saa Amasaman Stadium Road ɛno nso wɔn boa so yasene ɛwɔ sika fam anɔpa yi Ahenkan newspaper me de asi mo ne yo ja se ɛnan nso so de daje ne yapo so saa o Developmental Journalists Association so we executive member on moduma ne say every no nte eba be kire adwuma mu wate eti mami ja okwan na afi no yeso yanto aso e wa ha se bibia ni wana dabi okay ene me da se okay kwaku enim kusi buadum eye editor Ahenkan news editor no na no pay ono ana ja oba ya obeka ho na so obeka me ho ma yede de bon kata boso no so ede esom wo ye toa osom no eso abo anopa no nwotwe apa ho sima no aduanan ewo fidua mu ya no mo maache ene dwumadie no enso so edin yede aseda ekọ ede ama offer akuafo madamfo anase monyonko ba ko no meba okay all right meba montwa meba okay ti eno so edie no enti offer akuafo no mo amone offer afa nyonko no mo amahunu asase amudi adanse enkyene enkanfo no ho bebre si wahu adupa so na eton no ho na eye HJA Africa ene CSIR eno maka ba kiri mu a wamakofa offer edi abasan so mo hwese de na akuafo mo Ghana eye mobo na wo musuo no ba ye dua ye hunu suo keka nsem bebre no na ye wo mahomete to makofa offer no eye asase yi enti unya offer ni bi na de flower asase no ansana aduaba kro na wo di hudwuma no wo de be hye asase na se no wo de hye ho no matum se nyini from ama nneoma so ekon kan de mawo ya bɔ moden ade adroi enso akɔ ahweye ye o masade se wo so muhwehwe mu o enhu sampa adro na ye papa na ekɔ asase ni mu suso a ensɛ asase na mbom ebe ya asase ni ye sade ye nyina ye hwɛ ni mu no nti abedwekom na hwɛ nuane ni kua ye dwumade no totoye ɛso Ministry of Food and Agriculture one majatum sanso na eye abedwekom hwɛ yen atra ye bambo enho ensem so Environmental Protection Agency one mo so agye adroi ede atumo enu nti akuafo no unyato offer ni bia fa 1 liter no ubetimi de afuntam asase ekane be semienu ansa na wadua wo na baye no na eyade se wunu ho enso ede biara eda akuafo amudua no baye bi etese aburo banche mango soya beans no mo amudua mme afi mo amudua bayire mo amudua emo mo amudua nkate ene jene ni no ma wodo akeka ka hu ni nyina no eyade se offer no obetimi ede afra asase no ansana wodi aduaba no na se intima no enso asi asase no eso na etimi enso aboa ye pa oduani ekiremu ewo agrochemical shops ahodo a ewo Ghana afana no mu nyina wokwa wonsa betimi aka eye adroyi ebi na emom open doso puomu a 0257 3151 32 0257 3151 na obefre eye HJA Africa for ewo so no mo so timi ahwe aboa mansa aka eye aduro no enso so ebi na yene ewo oda ane apuye mantem ya no no yede ani bekire mu ewo oda May Market one mo no Tales and Details Agrochemical ewo ho sanso na Mr. AJ Agrochemical enso so ewo ho no mo ono ewo oda abenase Farmers Home Agrochemical ewo eye asaman kese ahoto agrochemical ewo eye achim oda Biscay Agrochemical ewo achiase na afenso no eye Magina Agrochemical enso so ewo New Abrem Francis Agrochemical ewo abem okọ no ma ya de se onsanso betimi aka eye endoi bi ede afiri ho ama nneoma enso akọ enkan ede amawo
na yɛde aseda no bi so ɛkɔ ɛde ama Akim State University College ɔsɛm nka nkyɛ sɛ admission ɛkɔ so afimpino ne aduonu nan ne afimpino ne aduonu enum nwumasua hyehyɛ ɛpono no so no wabie na akwa mu de atoɔ no ma wɔn ma mɔpɛ akonya so mbɛtoɔ mu nwumasua so ɛwɔ suapɔn mu ne nyinaa no wɔsɛ mo betumi apply na first degree programs no mo de mo aba behyem ukuta SSC wasi ABC ne nyinaa no oyɛ adeɛ sɛ wa qualified no betumi apply wo school ɛyɛ entoasoɔ emu wo gyina panyin a ɛyɛ etwatoɔ o kyerɛ onsɔhwɛ so etwatoɔ ɛyɛ wasi no mekyerɛ sɛsfoɔ na mene mo bɔ nkɔmmɔ yi wɔso wakonya so betumi apeke ɛyɛ forms no na uwie ya no we no onyi gyina ɛwɔ fie na afei no wotoa so na nimdeɛ bi a wohwɛ nim sɛ wo nsa bɛka no ɛno so watumi anya ne sɛdeɛ wɔhwehwɛ pɛpɛɛpɛ mo amkuta HND and diploma ɛyɛ abodin krataa no wɔsɛ mo so 2-year top-up program no wɔfiri ase wobɛtumi de wo ho ahyɛm wɔm so mukuta ICA Ghana ACCA CIB CIMA mo nyinaa no mbɛtumi apply wadi mfisia aduonu enum ɛde ɛkora wɔsɛ wɔ no ɛmfa ho sɛ school ntoaso no watumi akɔbia na wontumi nkɔbi anaa unkura wo mabodi nkrata na so ukura bi wobɛtumi aba oba woyɛ mature student iti yɛbɛma wɔyɛ nsɔhwɛ woyɛ nsɔhwɛ ne wie na paase a afei yɛbie prom de atoɔ na animdeɛ bi a wohwɛ bia no wɔn nsa atumi aka yɛayɛ nhyehyɛ ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛngya obia ɛwɔ mu eti mu a mo de na wɔtwe ne mu no ya mo yɛ busy pa no so ahu wɔse na wɔtwe na wie obetumi aba na nimdeɛ bi a wohwɛ ne mu sɛ wɔn nsa bɛka no wo so watumi aba abɛgye ɛde afiri wɔnom aso ɛyɛ nti weekend programs no ɛso so ɛkɔ so asɛmde wɔ mu nie Kwame Nkrumah University of Science and Technology ne wɔn aka bantiri mu a yɛboa ma nwumasua gyina brane wɔ kotokuma mu ya nti obi kɔ KNUST na obi kɔ Akim State University College a ɛsunsun ɛwɔ mu ane sɛ we no kɔ ne deɛ wɔ apuɛ mantam na we kɔ ne deɛ wɔ asante mantam mu abodi nkrate kura mu no ɛyɛ pɛ ebi deɛ nso nkyɛn bi nti hu nya sɛ wɔbɛtwa kɔ atentena kɔ asante mantam mu bra hona no yanom ya na ɛbɛgyinum deɛ bi so a wohwɛ anim sɛ wo nsa bɛka na timi aboa enwuma yesua no ɛba no dwadie ne sikasɛm mu a BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. After engineering programs no BSc Electrical or Electronics Engineering and after BSc Computer Science. Ɛno ɛne nwoma yesua udwani kyerɛ mu ɛwɔ apuya mantam asane man so across mansini mu a akyem asane otroma mu sie na no adeɛ sɛ school ni campus na ɛwɔ hɔ no mo no na wabɔ awura na afɛ no akɔ pick forms no hɔ forms no so no available ɛwɔ abɛfo ntentan so www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh ebiema wa na de ho nsɛm no ɛde afa so na de ama mpanyinfoɔ na afɛ mo so ahwɛ na wɔnom enso aboa kama na wobɛfrɛ mpanyinfoɔ so 0558 63 39 57 0558 63 39 57 and 0207 16 37 87. Akim State University College, a discipline, excellence and development, the greatest name in university education. Ma yankwa human sway na yemfree enkomo no enso ase na medical culture ese enen yebehwe dwumadie potia wonoma aban yi omo se omo nko assembly ho government appointee for no dwuma omo ho no mu edie sanse yen se da hu omo adwuma no so yie ne sayo so ntine ye kwa homa no so ye ne opanyo no na ye president de ma chamber for local governance ye Orura Richard Fiadomo opanyo timika no pe ma chen atiefo nyina so gye so ɛda wase yɛsan so da wase sɛ gya wabi oprum atoɔ de ama yɛ abrɛ bi a bɛbɔ oprum no ɔmpusi uti na afei wo kyerɛkyerɛ yɛn ma yɛ so yɛtimi te nneɔma ase anɔpa yi yɛba wo nkyɛn a sɛ agya wote sɛdeɛ na me kana yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a yɛnyina nim sɛ electoral commission ɛba no ɛyɛ mansini amamuamu a ɛwɔ sɛ yɛto aba na yɛdi assembly members on bɛgyina mu electoral areas de ama yɛn yɛto wi amamra ne sɛ aban wɔ akonya sɛ 30% on san so enyi another assembly members for emeka wɔn a yɛato aba yi wɔn ho no ɛne ɛsɛ na wɔn saafoɔ no ɛyɛ na wɔn adwuma paa ne sɛn ɛdeɛ nti kura na constitution ne ka sɛ
yenyi saa aban no enya saa tumi no enyi saa government appointee for no wadaroma boye ne na yensua de yo ndase say ne sene waka no we share at 936 of the Local Governance Act now the electoral commission a nomination na to Abama assembly members ni here. Assembly members no are representatives of the respective electoral areas across the country. Here too almost about here. Abino are appointed 30% of the house. House now. Assembly members now are almost about any MMDC now said your no. And MP now or what a particular district. You come boom now I almost 70%. Now, Abine are appointed 30%. Now, those are now Ushima, a bar, if anything, 30% now. Constitutional and other acts, consumer requirement, the fine emphasis in that 30%. And your maintaining out here, Konyaso, or 2 is appointed the 30%. Nancy, so act makes a son of a time. A set of share, not only a him for no, they could not be a work district. Ethnicity and sana omeyi for omeyi. If you never find say abine and after president now you 30%. Now 30% no you from we are telling members here, but we are government appointee. Now we are government appointee and it's a one only electoral area. If this is not Ninano Ayodia. And the reason why here we are government appointee makes say abino our policies are a sort of the local area. It's a bad general assembly, not as assembly needs national share policies are finding the Abanadia. It's a binding of Ubia and Uncophobia more assembly or no abiding no more. It will push the government policy. It is overshare. Oko assembly go for only a bank for more assembly one, a district chief executive no, and at 30% of the government appointees. Your mono. We man the Oshima Assembly National Say, I said General Assembly, we share and run policies now. That time you hear Mokeshe, and we can abide in your Mako. But say, abide, say, Assembly ends not say the General Assembly is not sitting there. We don't need the government appointees in Kofu here, Assembly members now, they elect your more electoral areas. You know, the importance of the government appointees is that some more assembly or now government policies that. No, church remuma, your friend is saying, assembly members now I elect your more, I said, in a party, and I do more. Then assembly members they will buy into the government policy, not say you omitting out to Obama policy, eating about crime. You know, that may not tell you here into outside of the general assembly here, and said that in here, your friend is saying, government appointees. It's now because before Sabana be appointed woman. I was say consultation be ekoso yenya religious leaderships and traditional leaders no so be no more aka bomasi nkonya. I think a member of parliament also ka ho and mense no kracha na se na wura ba awo ho sa aginasi de ya na ekoso enne yu hwe ne said ye fa so appointed assembly members for na sa consultation ekoso. Yo, that's it. Consultation but the cost between the political party in the consent. If you are official government appointees now, you do not a consent executive, police station executive, and after electoral area executive. It's and running there and finding but consultation there, consultation but it doesn't go on between the traditional authority, if anything, religious leaders, opinion leaders. Now the official do now. Yes, there's consultation, but consultation happens within the political party. I want to buy more. Tell you what our constituency and not what our district. And like I would say, ma'am, the reason why I say 30%, no, you need to start again. I buy in say, assembly members near to Swaba. Who assembly honor, you know, be your finance, you know, be your legal background, you know, be your engineering background, it's not my but a Koba assembly members now. Criteria being you are, the answer we 8 years above, only criminal record, you have found mine, and then a more assembly member, and you live within the area of a contested. And the criteria, if you attend you said you, I don't know how to say, but who go school, everybody can be assembly member.
If you're manifested, what assembly, no, policy making institution, and looking at assembly, no, we have a subcommittee. Your subcommittee on education, subcommittee on finance, subcommittee on works, social welfare, and money. You know, some of the assembly members only need that expertise, no, in those areas. If in a person who manifested, they say, "We are consultation, no one can confer." Your friend is saying, augment the qualification. Now, assembly members need to also have an na aboa ama assembly no deliberation is not possible. That's also Ukrainian meaning. Any entity assembly. We share successive government. No more the government appointing a year. No more show any crop of young man of assembly. We aboa party na check or a consensus secretary or you see, you know, you near your macona. Apart from qualification and expertise, assembly members have to almost have an the same people 30% the other come. In that account, I said some of the district assemblies will show deliberation in your policies now and said uncle because then cat assembly was not from Swaba no minimum with Juma. Then so 30%, you know, the share said assembly was the elect your mono. If you are then I said you didn't expertise of now it is 30% to cure it. But now the 30% other than pure politics, you know, is defeating the purpose for the government appointee. Enti when obi ka say sisia no esan say akwakọ dane eye party man ye de say tumi ni ma omuni nti no senkebe ya yengi say tumi ni kura mfiri aban ne ho na nke yemfa ma ebia eye regional house of chief and national house of chief for no mu nya sa appointment no woni wonu mo kire sa adwen ko benkrum. Oh, for me, okay, if you are buying same the command national house of chiefs. You are here, you and one you have home. Now you have a fire and for said you ever areas made your other tour. Now said you are assembly near and you must have gone away because you near expertise, you know your finance background. And looking at subcommittees, social subcommittees now, almost secretaries, your friends, the head of department or more assembly. It is a head works in your friends. Subcommittee chairman for works, engineering. Engineer no assembly on no way with secretary. It is all you be next to nothing about engineering. Who the management course because okay the actual I don't need to never so a man is put to another one gentleman. And continue assembly and assembly management. Assembly instructor is just away there. So some more on more running day to day of the assembly through the chief executive. But a bad technical work now, except course subcommittee, shame, no moving pros and cons, and sign on what your command general assembly and sign a have to. It is a company sending a jam and you for no one, and in your family, and you for no so the same thing. I would have thought that we should stick to the criteria that you act in your mind. Ghana had your problem, Kasian, is that your man, then she is so. If you do your mind, you do run as well. The reason why you pay 30%, you ain't not for embrace 30%. The German for now, you know, come once and then because I'm for almost more interest. For your top your creamer that you are, near for some money, you're not with your assembly. Meanwhile, the 30% is to cure the deficit of the assembly members election in areas that save you only expertise. You know, maybe I need to say in Ghana and for no 100%. And when I say young consultants and opinion leaders, religious bodies, and Yoman, if you know your Muslim body who contact someone who prove your economy, you don't Muslim or your economy. You need a software now who prove your all legal background. You don't know you're a lawyer and also all legal background. So sorry, what they never back. That is the reasoning behind the law. And so I find the car buyer, Linka MPP, Linka MPP. I find here, over the period, government and that is wrong. And now I'm looking at the MPP is doing it. MPP did it in the past. It's, you know, young people going forward, no, I buy everybody in 2025, no, they should take the spirit of the act. So the reason why she has 30%. Then I said, NDC Babamwa, man, in fact, government continues on the NDC. But Ushima, your government, your NDC for more
accounting background, you have NDC for more finance background, you have NDC for more engineering background. Only just uncle for now more appointment when necessary say so your conscience executive automatically on your government appointee. You better you know it is not about the political party, but your expertise. NDC they have the men and women. NDC they have the men and women. I believe movement for change will have the men and women. You know, the men and women in the party should be appointed, not necessarily say, yeah, or your conscience executive, you know, now MBN the government appointee. I don't know, say local government system and should couldn't be proper. Enti adeɛ baako so a na mehwɛ ɛyɛ sɛ sisi ana akwakoba so ɔmo de agisi ekosi nkonya ansa na yehu ɔmo ama ma bɛboboa no ɛno ne yɛ de mmara no ɛhyɛ wɔ mo but dodoɔ na no say at least said you can say electoral area ni nyinaa no ɔmo ka ho bi na ɔmo kyekyere say ɛno no so ɔsɛ komunya share responsibility wom because ntimi kɔba se yɛkɔ asetena nkwa na yehu mo yo unim yɛ tiɛ ne sɛ appointees no some person ministers with that portfolio. Okay. And assembly members, ministers with a portfolio. It means the assembly member is in charge of a particular electoral area. It means how electoral area and go to Pono and Imagine. The owner of the government appointee, who is minister with that portfolio, the electoral area it was more opportunity to say, oh no. Your research na idea so that you share with general assembly information about all the electoral areas because and nothing I work on. It's in the appointment you are supposed to be in charge of the electoral area, but we at the assembly now what MMDC now. Oh, you cannot do by a president of the National. I'm not sure the MMDC by the brand. Now you never will need here. That's what MMDC normal assembly needed. It's been simple. But the reason why I say you won't say MMDC not here for Yan so. Only will be a technical person of finance, West, and other places. It is also appointees Nabana or movie any that information or news background now. You don't expect MMDC to be dealing with those people. So assembly needs to be simple. Again, you problem you know what the government appointee and say you're for two Abama MMDC and not here for two Abama presiding member. And that's the only time they become relevant. I assume because Dudona appointees, no, they do not have the technical acumen and expertise to be at the assembly in the first place. Okay. Now, my young share woman so ye two abadi yi woman so edwuma kakra. Omo de enim se ja edwuma hye omo nsa. E so mo hye omo mpesua no so mpuntu ni ade but na me read the constitution e kwa fa so a omo ye two abadi yi woman no. Article 43 no na woka se eni kwan se obi present to me na your man no kwama ni gina political platform so kura se wo de be any campaign na se wo de ye bibia etesa but ye nyina ye nim ye mpesua so ya no kura se ye kwoto assembly member elections yi na obe political party bi aba no abeso obi nsa we na mokwa monto abama no electoral area wi anyway saa de no eno se no etia mra na si ye chi wa so twe wo ho ne ye den. Yo, that's it. Let me say, no. You are just overflowing a dead horse. Me, Aminu Okase, I have a political party I belong to. Me, Aminu Okase, me a Christian, you are sorry, to be Meko. It is a Mekoto, district assembly elections. Meaning, said you, if I belong to NPP, NDC, CPP, meaning, NDC for more electoral area, or more trouble. It's mainly NDC for the Kata, me come home, be a member to Monto Mane. Meko Church of Pentecost. Meko Church of Pentecost, no, I can't say, we are a member of this church. They call election over this area. I saw him so you call electoral area and I saw him man and to money. It's a sorry man or more tono. NDC form, MPP form, CPP form. So because we are sorry, Bantino, and it's not more to amount. Because we are NDC, MPP, CPP member, and NDC for MPP for CPP for more electoral area and ever to amount. And run a say. My political party can sponsor candidate. Make a political party sponsoring candidate, and in Siena, political party may file on me. Usha NDC MPP, Omoko file for 276 parliamentary candidates. I don't have a friend of party sponsorship. Okay. Assembly election, free, you'll be on Jiska. It is so Nipano for the NDC, the MPP,
obetumi afa NDC kala mienu afa MPP over before kala baku mienu na ne nkrofo hu se oka omo but untimi use the symbol of umbrella and untimi use osono no untimi use akoko untimi use say eno na emrane se untimi nye kala bi ni Ghana high NDC for kala kala is NDC 1992 number MPP is 1992 kala is not selecting was it not in existence before they came? Sure. And now I know because France, in Netherlands for color, it is the same color as MPP is using. So the difference is that the insignia and a symbol, no, like say, we are Osno, and also we are Chinia, and also we are Kuku, and now we are Kube. It is the fact say political party there will interest. Say, oh, just support you, Nippon on winning for the electoral area. No. It doesn't make it partisan. Okay. Okay. That is what it is. Me a Muslim man. The person Muslims number 2 money. Almost number 2 because I'm one of them. The traditional me can inform on me contest here. I inform number 2 money. It a bad assembly election a non-partisan. You get interest group to come and say. But bad national election and you put it in my bunting openly because almost support NDC and NTT and CPP. It's against the law. If you no local area there, like I said, will be a consensus secretary and for NDC, NPP, CPP, contest the assembly election. Will be any so NDC, no be any so NPP. But that is not the reason why he's there. But also rally the party members to vote for him. And no, doesn't make it partisan. You know, the person chief for chair saying a cash sponsorship and constitution say, but political parties should not sponsor a candidate. Now, sponsoring a candidate means una o file man, una o chase man. If you call parliamentary candidates on NDC and your mobile, no Muchiaka, NDC headquarters in Chiaka, MPP headquarters in Chiaka. That is what we mean by politically sponsorship. Okay. Now, what about endorsement? No, which one is endorsement? Oh, NDC ni kasi yantu abama NDC ni MPP kasi yantu abama NPP. The political party, the constitution did not say sponsorship. It did not say endorsement. Endorsement is a majiwa too. Say Article 43 no. Or say a political party shall not endorse, sponsor, offer a platform to, or in any way campaign for or against a candidate seeking election to a district assembly or a lower local government unit. Sana Mraneka. And I make sure say local political party are also NDC, MPP, CPP, PNC. Omo political parties. But me NDC ni na me what is a consensus bi ababonti di obi din akose ono ne ento abama. Okay, that be consensus chairman no wo ho no e bi na no say or support obi ni so NDC ni. But you issue a statement on a letterhead of the National Democratic Congress, letterhead of the MPP, then you are endorsing a candidate. Okay. But the chairman, no, NDC chairman, MPP chairman, CPP chairman, no, because almost supporting activity here. It is not an endorsement coming from the political party, or no as a person, or no interest. But of course, we are constantly secretary to know. Young one and I said you own winning. And that is not, if you endorse somebody, it has to be documented and then can be verified. That is endorsement. And based on their own kind, you're not just saying for now, ABR, I'm paying you a frank, 2 for become one of my monsieur. You say you're too about many passengers and any endorsement. And no, any endorsement because over also one district, one factory. Also 24-hour economy. Me on hearing and I make us 24-hour economy a bar a boy ama you crew night it because of that 24-hour economy me so say you to Abamawa. So you are not voting for the NDC, you are not voting for the MPP who said one district, one factory. But one district, one factory now also say MPP can free SHS now MPP can who endorse free SHS no. And now, free SHS, never NPP no to Abama. 24-hour economy bar, and NDC John Mahama no to Abanama. Of course. So that is it. But for the chief to say, they are supporting the NDC, MPP, CPP as a political party to win the next election, and on a constitutional man who kind. But the policies of the
political party some manifesto. Yes. It won't be manifesto now for say yeah, but woman any subject. Why won't you tell your subjects to vote because of this particular offense? And you are voting for the policy by the person and opposition party or the back, not necessarily because you are endorsing the political party as an entity. Since 1992, NDC Abaco, MPP Abaco, NDC Abaco, MPP Abaco, and it is possible the MPP can lose the 2024 election. It is possible they can win. Tuma NDC some time ago. Sankofona na betuma MPP some time ago. Asa na dandan isa. Ahikono omo right say some of the policies no one endorse policy, not necessarily the political party as a legal entity. Okay. Akra anopai ye breninti adu besi ani adawase. Na yenim se ebre ko nanimu on ye bepese eba na mamuo num se nimu a ye no ebetoa so ahua de kakra na abo ani ate nioma ase. Enti akobase ye koyi kandini bi a ye hu na adwuma wo kwa akodie eba se nya no na wo die etimi atwe na adwen asiso anopai ye da ase bebre. Yo, me da ase akwenye. Opanyina ne ko bo enkomo yi eba no eye mensini amamuo ene ho entonto ya waben akwadiri wo mu won na tua abedwakwa from say chamber for local governance ano Orura Richard Fiadomo na yene no ekobo eye enkomo no enti sisi an ye tiniom aseba hu se obi assembly man na se ne poster bo baabi na sa red blue white ni wo mu a kwaka so ye MPP ni na MPP for na endorse no MPP candidate eno na ya na yimu bidwen eye sa se o eye amanyosem na amanyosem no ti ya se o party ne enya for official statement ma so ma endorse ni pass message na se enya de se oye eyi e kan se party bi or affiliated to party bi and then also so government appointee for ne hu omadwuma nti isi ano omo na adwuma no eye se sa aban no adi bibi ba so na wakọ pehu nim de senka drip yi okay yakọ assembly meeting na e wasem na mo be kirekire mu kire yen say drip no e ya ban yei ana ede hu sika ba enya MPB ye ne fan ene ye ene common fund so ne dia ne ye koto mfidie ne dia ba enti ayo eye assembly ne dia na mom enya amanyosem din yei nya nipa ba ku bi na air finance mu na wasem kirekire ma ye ti ase na assembly members for no so ahunu said the ho senka ye tie enso enne no ye yiwa mu bia o bia so ye party banko antini atam ne de ne kɔ ene ya na ya how kese e de emaye no maache dwumadie ne gusu a ye toa so nkomo na aka no ye behwe na afeso so no yakɔ wono a e wo se ye ne omo so twetwe nkomo no enchen na ya toa so e de ama kama free sabre ko ne ye behwe ase asua saa nuoma no yen amamuo no onkrofo edi tumi bi ahyɛ omo se wo se ehu tumi ne edi ama wo mo no die nti edi ma wo mo ene se de omu di omu dwumadie no edi efa na etimi enso aboaye Yesumo Herbal Center ene ye krei kumi okay mate enti ma ye nane ye ho kora mransa ye ba na yakɔ Yesumo Herbal ti no na afi ne ato ankomo no so wadaroma twen ye ba sisi a nkɔ ba bia ye ba nkomo na aka achi no edoso pa Mamu he best man capsules and yasa pajamuno enmienhini no enutai no ehabama no yasa de bia ka ho amemu aye de papa onum ani kirebeyin na be ma na ekro no best man capsules me secret ni say best man capsules and a man no num asese yensimi fomu be ma bia ma ne sanka bi so sisi na ya eye the new best man capsules ura ba bia to no bia na ye be ma bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center amwo suhu Hamza Street and Akofa Best Man Capsules. Ayasa Semu Kinafufure Kuradiaba. Say, the confidence Kura Peja. Nemanwe, Obian to be common kunu ewofi. Bema Nidia Watonyumuno, no Banasu Fili. Pedro Bito, Akimoda, LB Amwafo, Oxiniba, Kennedy Drugstore, always, Trumesi Drugstore, Kufisco, EK, Esimai, Otazungu Junction, Masari Drugstore, Nkwantanum, Kuforidia, Beno Pharmacy and Delight Pharmacy, Kede, Martin Kumi, Accra, Repash, Nana Buache,
and King's Walkable. Oh, Padua, 020-8288-099. MMA, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kengenga. Jack, you know say all work and no play makes Jack's a dull boy. And you know, Briefland Hotel say after a long stressful year in school, bruh, let's have fun together. Yes, I mean the pens down pool party happening live this year. Briefland Hotel, Ebaya Special, na artist on bill, Emrich. Yo, what's up? Ebane rapper bass and kwa. Me time pe course chat and kwa. I don't like throwing stones. Mighty say Jonas, me watching ya glass and kwa. I am embracing ye, the winner of Onuya TV Kasahari President. On the 20th to 22nd of this month, September, Ubia and Shame will Briefland Hotel. Achimo Danin Kunkwe Chani Hueshianina. Yes, Briefland Hotel is the pens down pool party. Ebeye bass and kwa. Street Life Entertainment, Young Vibe, Nova, Kwame Destiny, Homeboy, Kwaku DLC, Kojo Express, a 20 cool Ghana cedis, halfway, 3 solid days experience, enjoyment in Kwan, 20th to 22nd September 2024. Charlie, come in your numbers, come and rep your school, make it no fade though. Joe, don't be left out, bruh. Let's have a lot of fun. Activities, snooker, video game competition, rap competition, swimming competition, table tennis and dancing competition. A lot of fun. Ever cost Sardino. Ain't you know, man, you free. You know what it is, Jack. It's all about Briefland Hotel. DJ Sampil, DJ Shabu, DJ Icon, DJ Talk, and DJ Diamond, Hype Man, Ranking, MC Zion, Ice, and Kobina Kosti. For more enquiries, Freya on 0249 957 40 and 053 44 617. Now, if you want to be part of these activities, brah, pick forms and a cool rates. Only problem, gra. Briefland Hotel, your ultimate experience. Adansifoɔ a ɛdwen baabi a obenya adansi ho nneɛma a ne bo wɔ fam sɛ yɛ blocks, cement, iron rods, roofing sheet, Elfin Cancer Roofing Systems abama ho. Ɔmo tontɔn durable colored roofing sheet, aloe zinc, rubber ana plastic roofing sheet, galvanized roofing sheet, smooth aluminium roofing sheet, rough aluminium roofing sheet, color bia na size bia ɔpɛ bia no obenya bia ma ho. Na sɛ ba no roofing accessories nso a sɛ yɛ ridge caps, valley gutters, rain gutters, side stream ɛna silicone. Elfin Cancer Roofing Systems ɛwɔ long span roofing sheet say IBR, self-lock, almost size ahodo nyina, and a face standing seam. So we long span roofing sheet order. Achan 4 days. Now the good dinosaur acting in free home. Estimate to be obey amount so a free. Omo carpenter for a what experience. You didn't hear good dinosaur pa. Chese Achimansa enclave hadie, a dinosaur body, a dimba cope, and obiaka. Elfin Cancer Roofing Systems. Omo hollow block and a quarry blocks are add ding and also size ahodo nyina. Cement brand bia pebia. Utu atong and now to the juma. Sabano iron rod and swa or size ahodo nyina. Afe plastic TNG size bia any color bia. Corner molding, H clip and a U clip. Watch him down. Baby okobia or the koja okwa. Na so betra him down. Ubetwa bibi kakra bi. Elfin Cancer Roofing Systems a supply ania quarry stones, quarry dust. So Tony Mane so 10,000 Ghana cedis. Omo wachedia shronko. Your special packages and man sorry schools any contractors. Building materials ohiano. So sikanin swa. Ubetime tuana nkankra sene wotu susuno. Na se swa no abeje nyoma. Elfin Cancer aye adwuman over 30 years. Enenti ehu bia nim. Ome panua abo any cement no. Omo ko Elfin Cancer Roofing Systems brancha ewo Ntiamwa Hotel Junction. Abo kwan so. Omo so a epese Elfin Cancer Roofing Systems ebo omo dan so mom. Ana se and chance here the bodan so any adansi ho nyoma nyina no efa mo ni chrem achem dan adwakese no na chi ho no a oni kia station no and ebonhwe no mu ana frɛ 0245 979311 and 0201 515367. Elfin Cancer Roofing Systems, still anointing. Efia mi hu wache papa bra na nsen yade a me yade ye enya odunfo bi na kire me kumi herbal tea anka sa brei adibone adome na aka ho asem ya na
ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo ni peduam gyan naso yie. Na senya hoden ekutie nyarwa hodo a ewo ni peduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hie mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwumre nso saa bere wode de awi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi ewo ni peduam no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Shano nso se oba pemfo obi o makoda nufo ana akoda woni mfinhia edudie adre wontimi enum bi. Ubenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia woton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta edaso ya no. Obetimi afre no ewo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656. Kumi Herbal tea ana eye immune system support. FDA age adwadie nkratoi atum. Yes. Wow, Royal! What a state-of-the-art kitchen cabinet. I promise so. Kitchen cabinets near Fedodo. Mashedapa. As a boss, I have eyes for quality, durability, and affordability. Metrese, adia eye papa, a beche, nani boso e dafom. A free will fear the bar office was stuffing chairs, wardrobe, beds, office tables, and chairs. Nina classic. Ukrafri abroche ana. Abroche hifa. Me furniture works nina ye Royal Furniture. Akimoda opposite Ohima Junction. Hotels, corporate bodies, and nina. Se wo pe quick delivery with ultra modern state of the art furniture finishing dia. And ye Royal Furniture. From 0244 588 448 ana 0248-100-248. Royal Furniture ma peneso. Oh, yes! Ghana Tourism Development Company Limited, managers of the Big Three Tourist Site and the Tourism Society of Ghana, Eddie, the Big Three Farm Fest. Bremo, Nonim said the biggest tree in West Africa, and you finish 500 years. Hooray! Anuti, ye Bogadata, the biggest tree in West Africa. I wa achim Aprokumase, 21st of September 2024. Anopano Duke, Najmedian Ashasi, na Penny Bebe, Agroni for Yabediana, and Mufra and Penfo Mesriwa, Obiat me baby. Esan say 21st of September, a holiday. Abudiaboko Subinise, Ludu, Owari, Ampe, Dame, playing of cards, Gary Sokis, pick and art, match the drink. Oh my God, bouncy castle, and a face painting. Abudianidi, make Kanamaja day. Enjoy the four for one man who Busiana, Emra, Achim, Aprokumase, I bay Achimoda, not the Big Three Farm Fest, and also found by Shambi. Messy, Yabegiana, your MC for this event. Achimkwana Naminum Bremo, Ghana's International Killer Bonia, Dian Kain Kwame Yaboa. Rate a 30 Ghana cities. Nanim, we are going to take you to the history of the Big Three. Abakwa Sema for Big Three, Kanina de Atremo. It is under the auspices of Ministry of Tourism, Arts and Culture, Promotional Ghana Limited, and Abel Beverages Ghana Limited. Edwin Sika Abet Tayich. The Big Three Farm Fest. Oh, Bia Tibabi. Amiawa. Meshalai. 93.3 Achimabuabo, the best in the East. Ma yensan so ema wo akwa ba kwan sonko so na yena wase ebibiri se wo twen yen na yede asedan so koma yen aboafo yetwa osom no eso Yesumo Herbal Center yede asedan bi enso ekodia ma omo wode eye kumi herbal tea no ede aba anopai wadaroma se uobi ewo wo nchen a ma mebusa se wanomode no se onomode na ka ho se wososo de na akoto na san ma na moto na kopebito sanse no na eboa ye ne a dani de nyina ma ya hoden ma pa no ma ekonkan na kumi herbal tea no se obi wo nchen a wo chese bag ne baako wo beti de agu eye ensohye mu na afi wo ma suo no ma disima ne be se edu na wanom onum wi a na afi wa paduane enso adi anopa no enhyehyeye eno no afi anwumere enso so no o chese obedidi awie wodidi wi a wafa eye bag ne baako ate agusohyem na wagya ma suo disima no be se du ede ekro na afi no wanom eno yese wadidi enso awie no anwumere enso hyehyeye eno no na momadaroma herbal tea enye emfama oba pemfo sanso
ɛna ɔbaatan ma abɔfra no fo so no wɔnka ho woyɛ abɔfra na wonim refisia no edu a wɔso so wɔnka ho yɛne yɛwɔ ɔdan ne mpata mu no yɛbɛkɔ na natwumasi drugstore amoafo pharmacy ɔkyene drugstore Kennedy drugstore na afei akɔ akɔtɔndom ni bi ɛwɔ hɔ saa nso na yɛne yɛwɔ ɛyɛ suaduru no yɛbɛkɔ brajo drugstore Brian drugstore ɛna afei bosome pharmacy suaduru ɛhɔ ne yɛkɔ yɛn nsa betumi aka bie yɛwɔ akyea so no ɛyɛ ɔfaya drugstore ɛna afei bra mike drugstore yɛkɔ yɛn nsa bɛka bi yɛne yɛwɔ kɛde yɛkɔ ɛyɛ kwaku amoa pharmacy na yakɔgye ɛyɛ kumi ɛbaati no bi ɛnso ɛwɔ hɔ nom na kumi ɛbaati no bua kutia yarewa ahodoɔ na ɛbɔ nipadua no ho ban firi yarewa ahodoɔ ho saa nso na yadeɛ bi ɛwɔ nipadua no mu a wodunum ɛyɛ tinyi pɛ ɛboa ɛko etia no ma ne dwane firi nipadua no mu ɛma nneɛma ɛkɔ nkan ɛhyɛ asrafoɔ no den ɛma nneɛma kɔ n'anim paa na Dr. Paul Kumi Minta wɔno ɛna ɛyɛ ɔbɔ adeɛ nam no so ɔde Kumi Hebati no ɛde aba wɔne no mmɔ nkɔmmɔ 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656 na wɔne afei Dr. Paul Kumi Minta enso abɔ nkɔmmɔ na Kumi Hebati no wɔn san so etimi akadodo biara wo ehwɛ sɛ wɔn sabɛka na aboa manoma so etimi akɔ nanim yɛde aseda ni bi so ɛkɔ ɛde ama ɛyɛ University of Education Winneba wadaroma wabie na apom de ato nom sɛ wɔnom enso ɛpɛ sɛ wɔn pigya wɔn enim die mu ɔno ɛwɔ nwoma sua fa mu ɔno wɔde akonya ne de ato de ama mo distance and e-learning no wɔkyerɛ sɛ ɛkɔ so a ɛnya asɛm ketewa koraa enti bɔmmɔden na afempino ne aduonu na afempino ne aduonu enum nwoma sua hyɛ pro no so no wɔso bɔ mmɔde fa ho ɛhyɛ mu nyankopɔn yɛ adom a November 1st 2024 ɛna wɔhwɛ abie akonya no de atoɔ na wo a wokɔn do biara sɛ wɔbɛkɔ akɔ toa nwoma sua no so ɛnso so ɛwɔ hɔ no mu no wɔabɔ mmɔde apeke forms no afei ɔsɛ bɛtoa mu akɔsi 29th November 2024 tifiti 1st to 29th November no na wetimi so apeke forms wei ɛkɔ ɛde ama direct and post diploma applicants for no enti ɛno so ho hyehyɛ ɛno no wɔkyerɛ sɛ wode wani bɛkyerɛ mu ɛwɔ asaman kɛse study center ɛwɔ ɛna ɛnɛyi programs no ɛnso so hyehyɛ ne nyinaa no wokɔɔ dom a wɔnom so bɛhwɛ na ɔmatumi akyerɛ wɔ n'ani so na wɔse courses na wɔsua no anasɛ nwoma na wɔsua no ebi ɛyɛ BED upper primary, BED junior high school, BED early grade education, 1-year diploma in education, 3-year diploma in basic education, 3-year diploma in early grade education, and after 2-year post diploma in basic education and early grade education. Etimpacho okwa no akwaji nimdia ɛfa deɛ mebobɔ so yi ɛde ma wi ɛnso so ɛho na card na de bɛtɔ ɛyɛ o forms no wɔkyerɛ sɛ ebi ɛwɔ ɛyɛ Ghana Commercial Bank ahodoɔ a ɛwɔ ɔma yi mu sanso ɛna ADB so kwa on sabitimi akabi Republic Bank ɛna afei Prudential Bank so kwa on sabitimi akabi ɔmo ɛtɔn no ɛyɛ 255 Ghana cedis enti anu ahyɛ ne so ɛde amame kama na ɔse forms no to wi a anase wato card na wie no forms no wokɔ ɛyɛ www.uew.edu.gh na afei wode ho nsɛm nyinaa nso akɔfa saa bɛ fontentan no so na mpanyimfoɔ nso ɛnsa tumi aka no ɔmatɔ mo safrɛ na konyasie atumi akɔ so na afei ɔmaboa ma nimdeɛ a wopɛ no wɔn nsa tumi aka yɛfrɛ ɛyɛ study center administrator no ɛwɔ ɛyɛ 0208 278240 0208 278240 ɛno ɛyɛ study center administrator frɛ no na ɛne no ɛmɔ ɛyɛ nkɔmmɔ na nneɛma ɛnkɔ nkan no ɛyɛ University of Education Winneba one more distance and e-learning no ɛho ɛnsɛnkaeɛ ɛnso so ɛno aseda no yɛde bi ɛnso ɛkɔ ɛde ama ɛyɛ Jubilee Hospital Jubilee Hospital for ɛnso so sɛ menka nkyerɛ sɛ bana pomden ho sɛnkaeɛ deɛ a wɔnom aba mu ɛna ɛda maame nkɔ ahoma no so yi na yenkɔbɔ enkomo we enso emfa emawo maka cho se nyankopon adaruma hisi amene o kase cement no mpanyfo hwe ya ne bo no omatimi aye ho amamla yaje enso atumo amamra no de na eka
mmoa bɛ ne bɛtumi aboa ne yɛka cement nso so deɛ wontumi nka na wonyi ɛyɛ Real Estate Developers Association foɔ mfiri mu sɛ wɔn cement ya na wɔn didi wɔn dwumadie ne sɛ yɛ so ntino active executive director ɛyɛ Owura Samuel Amegayibo ma yɛne ne mɔ nkɔmmɔ ɔpɛnyi wotumi nka no pɛi maakye yɛgyidi sɛ akora ahoɔden wɔ hɔ bibibia nso so ɛdeda n'akwan so yɛde ɔbɔ adeɛ ase wedeɛ cement yi buo yi a ɛnɛ yɛtumi ahwɛ mpanyinfo ahwɛ ama LI ayɛ nsakyerɛ wɔ ho a na sɛ badwafoɔ nso agye atom yi yɛgyidi sɛ before sɛ amammerɛ yɛbɛgye atom na ho nsɛnkaeɛ akɔne bɛdeɛ nyinaa no na mani sɛm ahu ne yɛni sɛm paa yɛne ɛyɛ cement manufacturers no nyinaa ɛyɛ nkitahodie kakra ɛna yɛne minister no nso ɛyɛ nkitahodie nti afa ne nyinaa no yɛne ɔmo kasaeɛ nanso ayɛ sɛ minister no na biribi no adwene wɔ na ɛwɔ sɛ airline na ɔde bɛtum nti yɛka kɔsi yɛ bia no ankɔsi hwee ɛsɛ airline no yɛagye atom aka sɛ ne ɔmode bɛyɛ adwuma okay so yenim sɛ ɔmo di kan de kɔyɛ ɛna ɔmo san so kɔyi free hɔ deɛ ɔmo di kan de kɔyɛ no na sɛ na ɛka ne nyinaa no at the end of the day no minister no deɛ ɔfa kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde nhyehyɛeɛ bi ba na ɛma cement boɔ no ayɛ sɛ control and so first time I'm say first one no ayɛ sɛ price control ɛna ɛm sɛ bi mu kyerɛ ɔmo adwene sɛ ɔne ho kwan sɛ ɔbɛka sɛ ɔyɛ price control ɛna afei yɛkyɛngye no yɛsɛ ayi price yɛfrɛ nsɛn price reporting. Okay. It's like just changing from control to price reporting. And I said in two when they say price reporting is a cement manufacturers in declare almost price build up every month. Normal submit it now committee be a approval and sana almost the one atuja no matter. So every month be no. So omukoje price approval busuni be sana se line no abano etre. Nti yɛhwɛ first one de kɔm kɔ yifiri hɔ nom na price control ne yɛ sɛ aban na nkɛde boɔ ne bɛba anaasɛ wɔ manufacturers ne de ba na aban ne mu mama approval ansa na yɛ adwuma saa na yɛm sɛ ɔmo patre sometimes no kora yɛ no kora de yɛhu document no ayɛ sɛ minister no ɔde ne nneɛma no kɔ consultation no ɛyɛ limited yɛnua ne yɛ sɛ de yɛhu mu papa ɛno ano sɛ ɛkɔ na ɛba but at the end of the day, no, not any say anything. No, if you're down the manufacturers, no, issue say. I would say, Bosini Diano, Memphis, me price, build up, MHL. Now, mommy approval, and Santa Matua, and it is a price control now, which we. Memphis MHL, not Bosini, and Santa Mammy approval. Woman, approval. It's me implement it. Nti na say price control na no o implement nti ama asem no aye yi kakra in fact ye industry for me ye real estate developers ye use cement ye betumi din hye bi aba na cement no say bi aba forma e be ye de but obi be say you have to be realistic in your expectation also you a businessman the businessmen are cement manufacturers no almost how be Emma cement ni bo ne ma forma e say ye hwe ne ye bo omo no sa ha ne yi fi ho na ma cement number form na say won mo omo de programs abetu eni na say won mo omo wo kwa bia so say e be ma bo na ba form na say wo de won check na say price control and then I know so na say you are not being fair to the system what you are saying you might know investment nkofo na di omo sika share sa ndwum omo ye dwuma nti sɛ wanya ɔmo asenka ma ɔmo wanya tema ma ɔmo na ɔne ɔmo antena ase na how ɛwɔ no amo ɔmo no mo so mo mfa free ma obi bɛte external people are looking at us say Ghana for the ukɔkɔ investment wa de tinya na ɔmo de price control abɛsɛ wɔ dwuma mu na sɛ ɛbɛtumi ama investment into the cement manufacturing no ayɛ a bit of a problem nti saa nneɛma wei na ɛm sɛ minister na ɛsɛ ɔhwɛ ne yie so sɛ adeɛ ɛla no deɛ ya pass we about into force. How implementation of the corner, and then we have our mixed feelings about it.
how it is going to be applied. No, we are not too sure. And maybe we could raise legal arguments. So, Franklin could you know idea? I'm very legal arguments because the minister need find top pass airline. What I say, airline, and that's what doing pass airline, pass airline, but that airline, Amano, I say airline is actually a price control. I the head in and our sound, we had the lift here. There's the content, you know, the same price control. I must say, possible one here, and that's an manufacturers at the map of course. We don't know. Yeah, because we try see no more bon come say for now, no dear. One more and Casawa home because one more form of adwene. Yeah, Semo. It's more money. Me war cement monitoring committee a year and not the airline establishing. Okay. No, a mandate say we are going to control importation of cement. Into Matnaso for 2 terms. Into minimum cement to 4 manufacturers no how minimum cement factory be a main cohoda. That was Ghana. And I'm telling you, committee member. My 2 call factories now, I knew my coding to home. I could show more problems. I'm more you made my year, if you must say, I'm in any cranny, I'm with you man and quay, and yeah, DMP. In fact, I'm more problems. Now, we'll share more problems now. Now, what they got to abandon him now. You seems to be a buying hot concerning Nema, a baby to me, a year, a dear boy, and come how they feel on Yen no cry. Aha, and there I have drink a cracker. Yankee no abino airline na airline no as to whether say no Ukrainian I mean say bet me the price a control abano and also we are not too sure because then the say cement and so okay first name and 104 depending on the type of obo. They say and I'm 110 in the 110 115 they do care for 120. Oh, and we are not too sure say yes airline we and the price in the for man because dollar no one of the reasons why I'm complaining is I'm on my boy. Dollar is not going down. If you are checking out dollar no cost. Now dollar no cost now say exchange rate now the better price goes up. It means shut down with the difference for people now. And aside CD no ho ensem no other issues so who say how woman be saying. Because some can be say almost charge you almost demorage. That will have a horse say almost shape ni be do a have a no between congestion I raise traffic. And say be a shape number I will you near not traffic or airport will have a horse. And the traffic no have a horse. The more our shape no it see have a horse. The more we get charges. As a working occupy space. And to start demorage charges near the end and almost say membership aba that's a one I want to mean you mean yaman name we goose to man I think and I will charge me to make me traffic what are there Papa me the manyama fiabo chiaba look at them me the manyama ba and yamana bedu e be a Friday ne bedu ye no traffic e wo habo and you on the photo waba bedu na mum traffic ne wo look at them say me what traffic into mean kia for traffic. If you want to say, I'll say your friends fumigation. What are you almost for fumigation? And yeah, the fumigation you almost who put fumigation in the vessel. At the same time, it's almost how I say that the maintenance is not fumigation. Oh, I'm more never will be any in the international cost of free charges, international cost. So, and now cement Nakasa product cost cement Nakasa, so and also international, price Nakasa. There never we any petty things to be able to go to a benima. According to Omono, I buy Emma Mumo, Papa Dia, Nemo, Airline, and I buy a beach and a lack of passes. So, no money I buy Yakin, Sakura. Well, sir, almost also a drew baby now. I buy with show money or missing Kunya. Now I say, woman person mobile cornia, the other sitting in a canubia. A my minister knows to 2 equals to 2 Nanamono. Debia Moka, yeah, minister no, and after ministry in India, but was almost from Omuma,
almost say no credit. Now be any wa minister no. Some or party like you can one consortium. And the ones are honor who you are kind of credit. Minister of the Canada now all show themselves from a comedy. Now and maybe a minister no every or more in the office. So no mobile meeting. Then the biggest misunderstanding and miscommunication. According to story no, mobile no minister actually say fair first. So mumbra no mumbe cover meeting no. And as cement manufacturers no so patch say in common no be no person be in private. And the bear and the minister ma cement for no. Some traffic no. And engineer kakra and a minister said the leader. Since the press must be there, the press must be there. And almost say the press must be there and they can't have the meeting. Yeah, no, and after some next year. Confusing kakra. But I mean, a minister invite you apart from side incident you are making. Yes, I think so. Bakubi so minister and your stakeholders for only been a 2 months at the friend or say no and send some trouble or within common now manufacturers for you so bad be it no crown so yeah now be say one time because and also some trouble yeah okay and also nearby and say Ghana Chamber of Construction in yes Ghana Real Estate Developers members. In the time I need that time near any cement manufacturers no I meeting exclusive meeting. And then we meeting I be someone how near compile and say Sadia the be inviting minister Abba now cement manufacturers no be a member of the Ghana Chamber of Construction. Then I say we a member. What you are saying Sadia you can join the meeting. Okay. The free minister no and the cast almost ready. In some now, you know, discuss here no. The person much will be a minister no man why be a. Nyanto ye necessarily a two of precope. And you say minister so that you can send the green after now to say Yakoha near Sabaha, Yakoha near Baha. And Titana here I didn't say and your moment meeting in the movie. Nature said the Ohanian kind of precope. Maybe be uncle. That time was not airline or air ticket time make it. Put us Parliament. You be delay time. And the affair no buy no. Rather than no who says cement manufacturers or no. Obia can't say anything. The meeting no cement manufacturers can want to Sadia almost sorry. And the answer in fact initially no na ye nini minister in yagi. And you cry your vice chairperson cry buffy. So I don't put the personal say yen chamber no. Yeah, work it out on the ministers for Ayina. And no vice chairman on Uncle Club work it out. And you're doing one and see baby. At them naba. Can you test the and per se be confrontation. And the minister and per se on a cement manufacturers no every year in Titan within the year. And you say, and you need you one near cement manufacturers no. They palm chow. There was another room, you were conference room. I want to. Then your monko train. I'm up for Muti. Then your mother, dear. Then so your Momuti, I said, you could see no a solution here. The minister no NTS. And at a point, no media personally, no, I'm a minister no so our point, Saka. The point in the say, mobile the office, now me see in common, motor press or going to Mompene and a Mupi. And this idea opportunity of us all, no more discuss it. You know, apart John Paul more than more. And see, the way or no, me in particular, no, I didn't like it. A minister, no. Then you say this, I worked out to me. You want to say your crime, yeah, your name, Nipakasa. And I say, businessman, you share with them all. And he, as a minister, a senior public servant, no one, abetu. Situation be you have to be diplomatic about it. Okay, I say. And I say, Ubeka chairperson of the scheme and say, the Ukrainian cement manufacturers opportunity. So many may meet me from Monoma and say, Bay, the strong one step aside. The same way now, when you're private meeting. Yeah. And then between your private meeting, maybe a year you can agree to meet again and discuss the issue. But and I make understand your minister no a year no maybe any effect. Oh, okay. But I think that
on certain regions, you know, he may have his rights not to have them in the room, but 10 years or year, no, and then okay. And more real estate developers, you sympathize with manufacturers for no. Exactly. Oh, you know, a businessman, we don't have to behave as if we want something and we want it. We shouldn't be selfish in our expectation and our needs. We are businessmen. You know what your price build up is. If there are certain issues, how it is better your government. That's the beauty of government. Policy and other things that will make businesses flourish. It's what should be the business of the government and ministry. Another ministry. Okay. In the end, we sympathize with the cement manufacturers that they have issues that need to be addressed. Okay. At the same time, we don't agree with them if they have any system of cartel. If they are not more involved themselves in a cartel, we don't agree with them. And for that matter, if the minister has any information, say, these people are into cartel practice, the minister should also lay that information there. We are neutral in this matter. Okay. That we are consumers, and as consumers, we are concerned. Say, cement prices are escalating. You cannot squeeze the manufacturers also to do what they cannot afford. Okay, opengina no pe mayena se ne nchechirimu a wode amayene yeni so se brebia so bebo opunu mo je pene na woni yentu edi nkomo chechense mu de mayen yeda sia no pe yo mesu me da mate bebe opengina ne ko je nkomo yi ono eye acting executive director Edema Real Estate Developers Association Orura Samuel Amega Yibo ja price control no won senkaye no nti omo de omo kire se cement manufacturers association for no ana company for no omo no omo ya adwene yes because we are saying yes and ye better so ama wa akwa akoto no nti no no abeka say we yeah there be you say oh we of one sa no ahwe wode to omo de sa asem we no omo gina mfimfini omo pese attention ne nya adwuma obi aye nya de be ya oman man ho nkyere omo omo koto no ho nkyere omo na omo so omo ye no so ho enkyere omo na chese fair play no omo epe no yate ye da wono ase we are saying sa na ye no ki ye tie ho ase say yanka ye so bibini ninu ya ho be kire nanti yeah I say asenkafo tiamu no bosi akwantufo no na aban mrem flang wi su yatum ne ka type an wo kwakọ ya kobusa ne bo organizer for kobusa wo mo ye aban mrem onwene wo mo ho oye adwuma na no akoda kwa na no akopem dan sa na wo pe na de watena ka ni mu akwa ndwa wusu adwuma enti yenyina yenti ase sa BBC no yenhwe ni enya de be ya yenyina ebeboa ye ne enti na me wo Jubilee Hospital for akache Jubilee Hospital say men kan chero say wadaroma ni peduan fiti so be pemfo be biara dodo wo bra won ma so na omo hwe na omo so emwa na yentimi ntu ase okọ no ma yarehwefo no mtru abobel omunim de enya asem ketwa yade mi mbo bidin enya bi yade biara abesoe wo so fakọ na mom eye ni yade dia okọ no omotene tekra ede ema wo ani hu ha bi afakọ saa so na wo se no efia beda so etutu na pese ibobubu bi hyem ede ma wo abo ape so pese yi bi frim na yetimi hye ne kama de ma enka ene gina wanum ni nyina no ba ye behwa ne yaboa oye oba so no afafuru a bosome nkura kwantu no fa won ko hye Jubilee Hospital for say na won mo hwe emo a se de be ya wawo mu no ebe ye boko na ama nneoma so akọ eye enkan kama ede ama wo na Jubilee Hospital se men kan cho se pra no so we pra no anu odin moje pramo yesi we de gisi ye de ne kone kopempam o ana yesi ne yade we de gisi ye de ne kone ko operation o de ye de oba mensuro ye behwe na afi ne de homa ene sikan bi so ahune mpane bi awura widie makeka no masiani ama wo so atimanya apomde mapama neoma akonkan ede ama wo diabetes ne hypertension yesi kire yade ne bojabro so yade eno anhwe ye na besoe wo so edo be kwa asamado ye mpane sentine yesi bra na ye mo kama apomde nsi achi ban health insurance no ye adwuma wo ya so ye ho no mti wo ba yade wo se hwe okwandura wo se de makwa ye ne sabepepe ahwe wo so no
yɛnhwɛ wo nwie nka nkyɛw sɛ yɛtwerɛ drama akɔ abɔnten kɔtɔ ɛnsi da ɛsiane sɛ wɔ pharmacy hɔ no mɛbɔ adwuma da mu no nyinaa wobɔwura hɔ no ma aduro bi a wohwɛ bia no ne ahwɛ ne yɛagye ɛnso de ama wo na aboa ma nneɔma akɔnkan yɛdeɛ ne kyerɛ mu ɛwɔ dan aboabo amantra nsamsoɔ no so wɔ ɛhɔ ne abɛbɔ yɛn ho adwae 0244 575799 0244 575799 na 0241 784645 0241 784645 na afei no ne Jubilee Hospital for so mpanyifo atwetwe nkɔmɔ na ɔmahwɛ ɛnso aboa ma nneɔma akɔnkan Frimpong Enterprise papa yɛ a wadi akyɛnti no na adwuma no ase gu so a ɛtrɛ wabie provision store ɔpɛ nneɔma ahyɛ mu ɛma kɔnaso ɛyɛ na wɔhwɛ no ɔmo a ɛba ne biscuit ne ntɔfe no ne nyinaa no ɔtɔn bi saa nso ɛna ɛmo ɛne ɛyɛ gari ne sugar ne nyinaa no ɔtɔn bi ɔpɛ no deɛ atwa no konkom ne bag na ne nyinaa kɔ a nsa betumi aka bi cowbell ne nido ne milo ne nyinaa wɔtɔn bi ɛwɔ n'aso ɛyɛ ɛba no ɛyɛ tomatoes no so a ɛno so ɔtɔn bi deɛ ɛwɔ pipam ɛne deɛ ɛwɔ chance mu ne nyinaa kɔ a nsa betumi ɛnso aka bi oil no anwa no wɔtontɔn bi a ɛno so ɛnya asɛm ketewa ɛkora no akyi so no samena ɛne enku yɛde yɛ nipadua no ɛnso so ɛne ɛyie no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔtɔn bi enku no ɔpɛ deɛ ɛhin deɛ ɔde bɛsra wo tirim deɛ ɔde bɛsra wo wedeɛ ama wo wedeɛ atɔ so ne nyinaa no nsa betumi ɛnso aka bi samena no so ɔpɛ deɛ ɔde bɛsi nneɔma deɛ ɔde bɛdware deɛ ɔde bɛhohoro wɔdwaeɛ hɔ ɛne wo dɛm hɔ ne nyinaa no wokɔ a nsa betumi aka bi mmɔfra no so wɔnya mu wɔkyerɛ sɛ nwoma a nasɛ nkrataa mbɛtwerɛtwerɛ mu ɔno wɔde bɛbrɛ de aba notebooks ne size books no wɔde bi aba A4 sheet ne nyinaa no ebi nso so ɛwɔ hɔ akɔ a nsa betumi aka bi pencil ne pen erasers ɛna afei so no mathematical set ne nyinaa ɔtɔn bi woyɛ no ɛto nkyɛn a wɔso ɔbaa bosomi bi akɔ afikyire a ɛyɛ adeɛ na ɔde siesie ho ɛyɛ sanitary pad no bra ne bɛgye bi abɔfra no nso ɛwɔ sɛ onya ɛyɛ diapers a wode bɛsiesie no ho ne nyinaa no ɔtɔn bi ɛnso ɛwɔ hɔ nom nti yɛnkɔe ne yɛnkɔtɔ nneɔma no nyinaa bi ɛmfa ɛmfiri Frimpong Enterprise akakye wode w'ani ɛkyerɛ mu akyemɔdan Madarina Hotel no ɛyɛ ground floor hɔ nom ɛna agya wabɛbɔ ne ho ɛnso adwa a wɔɔboa ma nneɔma akɔnkan wasan nso abie ɛyɛ shop foforɔ a ɛno deɛ yɛtɔn adɔkɔdɔkɔdeɛ no deɛ mu ɔmmerɛ no soft drinks no ɛne nsuo ɛwɔ hɔ no mo anya asɛm ketewa nti no odwumadi ahodoɔ adi w'anim yi a wato nsa frɛ wo namfofoɔ ɛne nnipa titiri bi na ɔmo ba no ɛwɔ sɛ onya nsuo ɛne drinks a ɔmba a wode bɛsɛve wɔ mo ɛno na ɔsɛfo ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ mobile hɔ no mo JN Bank dan no emu ɛna obutuo wɔne Star Electronics nyinaa na ɛwɔ dankoro mu wɔnom ɛbɛn NIB sikakorabea no a ɛwɔ akyem ɔdan no ntia no ahyɛ ne nso ɛde ama me wasan nso abie electrical shop a ɛno sɛ no ɔpɛ electrical cables electrical bulbs lamp holders ne nyinaa no kɔ a nsa betumi aka bi ceiling fans nso so ɔtɔ bi wɔ hɔ multi socket ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma ahodoɔ a wodi ho adwa ɛso ɛwɔ hɔ ɛno no do ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Liberty Lane wɔne akɔ nana story building no ana edi animhwɛ yɛfrɛ Frimpong Enterprise wɔ 0244 89 75 25 anaa 0242 11 1236 Frimpong Enterprise adwumawura wɔsɛ wadi papa akyɛ wadi papa nso kyɛ deɛ a na kyerɛ sɛ wabrabɔ no ɛbɛkɔ nkan ɛde ama wo paa Ishak Herbal Center nso so nie na wɔno so aboa ɛnɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Suhum Hamza Street hɔ nom a ɛna wabɛbutuo ɛne nduro de deɛ ɔyɛ bi de badwa so papaapa ɛnyɛ asɛm ketewa wɔde best man ne de aba ɛne wodi mmarima no asɛm ɛde ama wɔn mo bɛrima osisi odwonku ɛna etutu wɔ ɛhyehye wɔ ɛno nti wonya amaakye a ne wadi ntwo pɛ best man na ɛbɔbɔ na ɛmo a kama bɛrima a woni atenka adɛyɛ libido no wɔ fam asɛm aba no so so akyi pɛtɛpɛtɛ na yɔ ye low sperm count no ɛno so ɛdi wonya bɛrima wokɔ sɛ wokɔ dwonso a wotumi fie wo sea kyema kyɛ ansa na dwonso no aba yadeɛ ɛwɔ nipadua no mu bɔmmɔden no pɛ best man no bi na ɛbɛbɔ no ɛmmoa wo ɛnam yadeɛ ahodoɔ no nyinaa so no ɛyi ɛde afiri de ama wo yɛne ɛwɔ ɔda no ne mpɛsua so deɛ yɛkɔ LB amoafo nkyɛn ne akɔgye aduro no bi wɔkye ne ba Kennedy Drugstore always Chumasi Drugstore Kofisco EK Asiman ɛna afei ɛyɛ Masari Drugstore wɔn mu nyinaa no ebutu ɛyɛ ɔdan mpɛsua so akɔ a enure onsa betimi enso aka bi kade Martin Kumi ɛna afei ɛyɛ owura Ansong so tɔn bie Kofodia Delight Pharmacy ɛna afei Gibson Pharmacy ɔhene nana Heba ɔkɔ a
wɔn nsa bɛka bi Accra na asɛnkapu ne mantam no ɛyɛ repatch ɛna afei so no Nana Boache ɛna Kingswalk Herba yɛfrɛ 0244 966 043 and 0208 288 099 ɛno ɛyɛ best man capsules no bɔmmɔden na ɛma wo nsa ɛnka bi bɛɛma na oso ɛma w'animonyam no ɛnyina brane pepia sɛmpadu enterprise sɛ menka nkyerɛw sɛ ɛdansie wo nneɔma deɛ danabaa mu sɛ cement wo nsɛnkɛyɛ di wo nkɔmmɔ si yie a isia yɛhu sɛdeɛ nneɔma ɛɛkɔ yi wɔsɛ menka nkyerɛw sɛ wode oduru aboa no wɔ fam paa watete so sɛ hu na opɛ ɛyɛ Gasem Super Plus Super Cool Cement 42.5 hours super strong ne nyinaa no ba wo nsa betumi aka bi ɛwɔ naso ɛyɛ nnadeɛ de hyehyɛ dan ne madan na ahoɔden gyina brane Iron Ross no so ɔtɔn bi nadoa hodoɔ ne nyinaa no ɔtɔn bi ɛwɔ naso ɛyɛ sanso na roofing sheet no wɔsɛ brand bɛɛ na apɛ anaa type bɛɛ na apɛ ɔba wo nsa betumi aka bi ɛnso ɛwɔ nakakye woyɛ no ɛnso ɛde firi hɔ no mu a wɔtontɔn hardwares bi te sɛ headpan no ɛna afei shovels ɛna deɛ keka ka ho ne nyinaa nso ɔtɔn bi or block machines nso so ɛwɔ hɔ nom a ɛne yɛde twa blocks de hyehyɛ dan no nti ɔba wo nsa bɛka bi na ɛtumi nso aboa kama aboa ne anwea nyinaa no ɔsupply bi te kɔ naso ɛyɛ na ɛkɔtɔ ne nyinaa bi ɛnso ɛfɛ free asɛmde wɔ mu ne sɛ nneɛma bɔɔso ne nyinaa no tɔ firi naso ɛyɛ pɛ wɔbɛhwɛ no de agu hyɛ mu ɛde akɔ akɔgya kwabena aboa ahewɔ deɛ mensuro wɔde kɔ akɔgya wɔ site hɔ ama nneɛma ɛnso akɔnkan yɛde ani kyerɛ mu ɔdan boabo kwantempɔn no so a Akim State Junction hɔ ɛna ɔbɛbɔ ne ho adwa sanso na yɛne a yɛte ɛbɛn Jubilee Hospital hɔ nom no ɛnkyɛn hɔ nom a ɔbɛbie depo no bi ɛnso ɛwɔ hɔ yɛne ɛwɔ ɔdan New Market ɛhɔ nso so ɔbɛbie bi ɛwɔ hɔ nom suaduro ɔsɛma mo ha mo ma ɔdan wɔde atoa mo Apiani Junction monkɔ hɔ na monkɔtɔ nneɛma no bi ɛwɔ hɔ sanso na akyease nso no wɔde atoa mo ɛno ɛyɛ ahwene ase ɔkɔɔ nom a wɔn nsa betumi aka ɛyɛ ɛdansie ho nneɛma no nyinaa bi ɛnso ɛhɔ ɛyɛ 0244 166937 0244 166937 and 0208 299115 0208 299115 ɛno ɛyɛ pepiase ampadu enterprise anɔpɛ kɔ na kɔgye nneɛma no bi ɛnso hɔ na nneɛma ɛnkɔnkan ɛmfa ɛma wo kan na hyɛ no so sɛ on 21st September 2024 no yɛnyɛ deɛ ni ɛkyerɛ mu wɔ Apro Kumase anɔpa no ntu pɛpɛɛpɛ na the big tree ɛyɛ fan fest no ɛnso afiraseɛ kan na hyɛ no sɛ dua tɛtɛtɛ a ɛsi ɛyɛ abibrem atɔyɛ mamuya nom na yɛ Ghana mamuya ɛna ɛwɔ na ɛwɔ Ghana mamu so a ne yɛ puɛ mantam mu asane man so across mansiri ne mu Apro Kumase hɔ na dua yi ɛsi eti abedwaku a yɛde dua no ɛnso bia yɛ no ahyɛ wɔn nsa so wɔn hwɛ hɔ nom no ɛyɛ Ghana Tourism Development Company Limited na ɔmo ne ɛyɛ Tourism Society of Ghana na aka ba kyerɛ mu ɔmo kyerɛ mu sɛ dua no ɛdi mfihyia pɔlepɔle ahanum ne saa yɛ so ntini yɛnhyɛ fan na yɛngyegye yɛni yɛkɔdidi na yɛnom na yɛdi agorɔ ɛde apii so ɔmpɛ wei na apɛdeɛ ti nyame adom a mmɔfra no nyinaa ka ho afei mpanyinfoɔ no ɔhu mmeranteɛ no nyinaa yɛn nyinaa yɛkɔ ne akɔ akɔgye ani saa da na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛkora yɛ 30 Ghana cedi pɛ ɛna wobɛtua no adwumadie no wo so atumi de wo ho ahyɛ mu bi na aboa na ka ne sɛn sɛ ɔdi ahenkan Kwame Yɛboa ɛna yɛ MC a wɔno ɛbɛtenetene dwumadie no ɛnso so ɛde ama yɛne ama nneɛma akɔnkan na ahenkan Kida Fest nso so yɛ dwumadie a yɛde aba yɛde ɛbɔ kwan de ato ama mmɔfra ahodoɔ a wɔn yɛ mpɛsua so no nyinaa so anya akɔnya na adom akyɛdeɛ ɔbɔ adeɛ de adwua mu mu no ɔmatumi nso ada n'adi na yɛtumi ahwɛ so mmoa bi wɔ hɔ a yɛtumi aboa wɔn mo nti ɔba no wɔnim nnwomto wɔnim asa ɛsa anaasɛ wɔnim kasahare nso so ɛka anaasɛ wɔyi nsɛnkwayɛ wahu ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi abɔ mmɔden na forms no wɔbɛpeke bi de ama ɔba no yɛato forms no apete mu wɔ schools ahodoɔ a ɛwɔ yɛn mpɛtɛm a mmom ebia school aba no kɔ no na forms no bi nya nduro bra henka na mfimfiduamia na ɛbɛpeke forms no bi fama ɔba no na atumi aboa sansan fa so deɛ bebree ɛna ɛwɔ dwumadie mu kyerɛmu ɛwɔ akyire no ɔfrɛ 0244 878763 0244 878763 ana 0245 2048 95 0245 2048-95 na ahenkan Kida Fest no wabɔfra nso atumi de ne ho ahyɛ mu abiama nneɛma akɔ enkan sima no aka mmiɛnsa na yɛde ɛnɛsom no nso asi ma menhwɛ wotumi ama ho yɛ ha na wobɔ wura mu a na afei wo so wɔde wadwenkyerɛ de aba 0201 944 485 0201 944 485 ana 0554 820910 wobɔ wura mu dia na yafa na afei no wo so do adwenkyerɛ de aba
wa ma ho anya ha so dia ene na ye sori so na ye de wo agya ho no mo na watchi ni mu no esom no ye di sinne nyame ya doma we hope and we believe say captain ba be kan ho mama wa cha no pe odi na bia kasa free. Hello Maakye On. Opanyine ma Jones wadaru ma di na bia kasa free. Your friend Samuel me kasa free asome. Opanyine ma yentie we. Mpacho me do do say na meeting bia kasa. Hey, me ba cho memre na anya so kra ne sa. Okay, na me ncha di. Ye tia ne say aban on. Oni tumi bia say obi bia ni industry on control price ma no. So me so tumi wo bi so a. Ensi a wode ye na dwuma so wo teso. Like a wode ye dwuma no so wo teso. Eno no use be production. Saban bia o tena wiase a wo dwen ne ma ho. Na onim say sa ne man koso no. Saa niema we no tu ho anamon. Ansa na industry ni aba ne krom abebie industrial machine for the industrial machines aba ye dwuma or the factories aba ye dwuma. Saa na ebu man. Say and me call am say for so. Ekufuado say or deploy soldiers. Ayebia soldier for them kogu abrem omkogu oboase omkogu mining areas na no mo je bribe no where who ana where who anywhere who one may buy education so